for dodo no a and a bonon so e ko ni no du so a Sompa Asem Mpe Nipa no dia santiman agiatum dia Ghana man agiatum dia wodi wansam beda wona wo hwese asisisam appointment me ho ase no wo behwe na wa pen pomasi bre na wode amaw na asumdue ayewo dia no Sompa Asem Mpe Nipa ya hallmark ankasa eno no ya buta ya kase se benom asundue abua no nonso aba pawo sima aduenu baako na bronya bosom ya toso enwotwe no sana bosom no ne da etoso miensa enene ya fiti ase no ya sada nko animu pi sabu sumi wei na ya wo mi wo mu enti the month of hope enye manteketo akra enti bosom eduru aya na mehwa me hu ye efri sabre ko nyina no na afiabo ahema awo ho tete ho no na edene ko na de ne ba no Osei Aboagye na me beba wiase na me ba wiase so che na mani enti na minuru ye ya sem eno so ya sem foforo pa omna samwa empom te sei Oforisuo be ma Nyankopon dar ma me ho ye bibia boko de bibia hye yi kama na ani jesema abasantemam okay Oforisuo nim se ye ne wo fa se ye nwa ba ebo ono na Ghana most beautiful okay Ashanti region ye ne ko present Ashanti region akoda ne ho fe ebo na obuade o na ye nya bia che ye GB ba santemam ha che nkurima boti no bakwa akogye aba aje nti wedi Ashanti kontansi Ghana next capital town there ese no ma bi wo ha yenye bie o everybody no nyambe ba Sompa ya manfo vote ma no okay na ebi kana ebi aka Sompa because ye ni aye de hye okay na osan ye Sompa fan pa okay nti ye besre we di Ashanti ye gi bia che ye gi na se kwa de ne ko yen fa kofodua ekokofodua aha di Ghana most beautiful we de mom ye ngi bi okay ya behwe na said ye be vote ni nyina no free dadwa de ko no free search na dia Asem Mpe Nipa ye bam gia home acha ye be home acha ye be konkurance ko program ana acha ye gia home okay ye be home china Asem Mpe Nipa be home o sacro kesine hum atebejuma toja yendu kwa okay e said enya confirm enya confirm je confirm dia aye be hwe se china no enya adwuma you are not china no enya adwuma e maso ba omuno samwa betu kwan akonkraza as investigation bi ohodia obetumi akoye eno de adwuma no also manti mo ani on boso ni ewu me mu ma wo me je me so bro because uti pa de we sina uti so se me ma meti ase a me ankasa no se me yare kakanti no na uti mu me ma me so wo 10 o edu 4 pen survival ye eza anti survival of the fittest anti me ma me ankasa no wo ma wo nim pa ye wa santema ponu se me ma me family agro na on family agro we shaba ade ba ko ya se samri ya obotumo ye dui na ma me ntiase ho ni asem ya na utimi kwaku na me na me ye ma adwene se me hyehyɛ mra ma me wo fafo no me ma me yi ade bi ka chepe ba bitina o so pese en sa ko fasika bra me wura ye ne nura ne timi don saka 70 sika wewe ye wa wodi a wodi shogoto jago modu ne sanka na transi no didi oh kwaku ahwe ya na wan hwe ya ntimi nye program yo ba Nyankopon ya aduma yen hwe say this week ya na say next week no e betimi di na track ma ko hwe ya brewati ya enda ya pempro influence bi akwakoto so o metako mi ya we say o katere me but woni mu duro nti o say yidi akire ne de nhwiri na koto so na makache afiame ne madwuma yefo abandafo oni bombidi o de fo kire no okay ya na ekwa brewati a Ajabio. If you Ajabio when painting, oh dear, me papa, dear Netoso, oh painting. Now we are best could just. I never then Yanko. And actually, no, also the Asem Papa feed it no and chess. I want your money cuckoo no. To unquire when you be at a general. Papa, me fair, who might be. When you power, no mamma, papa in Atiasi.
Kwakuna ni sa me hu aya na me buafu kakra o Gbedi Nyankopon ya na du bia na papa woni mani ni ya na o se ne maame ni papa nyina ate ase baby wodu wanyini ayura di Kwakumi mo mpa de se de me maame asi abre me hu a wanya me kapre ni na ya na ya me ye ofo no baby no kan na yen hwe ne me ba hihye no kwamna manyine o men kase usa na adofo a mo so mo be ye ma o efe na san breti asem kro ka cheme diaspora group no no fo so no birthday na da bay na me o so be cheme ni mo nyam no fast tapoku ade obeye ne hey ti ama obi edi ni birthday obi asu ta de no obeye ye no de no fast Ricardo Ricardo ene work mu say ne je na moto eno ko so ma obi a ana omukra no sports for no pemu na ye fuka nim na apostle Jeff apostle na so omo nyimo no wa obi a birthday ato na ye nyina ya to sana ma na wo kofi a emo ehye omoto nkwa wo de ko so na kremu ani abesi be yimu no kremu na ya jisi mo fa jata boko ata record no but bia na ofoso na bit ma bit no o megni nam kwa so ameba o na o dabi o das for no mungu me oh yeah dabi o me so match me bo oh yes oh kwa ana S5 yewura nana otumfo cameraman me na mka chewo nana bosi akọ oh apege won kwa so bedu kwa no aba no aba dada ono so tie ono so hwe ono wo hwe no yi YouTube o eti yenim se na manager nana betima woda manager nana bonsu ono so na S5 manager na me kwa na obi kwa ya no so na ofosuo mu pempusuo sai adwumawura S5 ankasa aja de so ndo dem na kwa ku birthday we nya birthday ketwa oh yes kan kuma to ti say ne sports for no oh you betim no makoche oh ye beko na dai usuro chiri kwa ku usuro ye be ye hu de dentie amafo ba Master Musa obetima brain ntwie esere Master Musa na ma me da Master Musa ka from refi hajia yes me refi ajia da from ya na oni mi so one ne ma me kọ na kra na papa Master Musa ne ajia de wo de ni se Master Musa ma me awudi a on kafra me mum no wo de amantam san bebre ne kwasem cause ye na ese ye che na kwa wo ma me wu a wo da ne da ya obesoso nyina age se ye ne kire no ye yie pa ne fense untimi no ma so question enche so na ye kọ ohini ni ma me yie sister 19th August ya debi achimodan ni amempesa ma yire achimodan ye betu anwumre pon ya ne ye ko bimbi ma shase eche no na se obebusa me edu se na ona ye mu wadi diem bibia oda ya so kura nyina anye na bibia ya basa na se me free me boss tell si dru he ya no se ofosu wo be yo ma me ye sana na ye wo na se die na ye wo wa fon ni sokrate na se die ne so atimpo ni na ne kura so afam osun otasun osugu ni mu basa misi wo ye se ye ne ba pepempe so no e wo ho anu wakai memory bi a o share with her and answer him ne ma mi se betia ba se bre bi anu ne ma me ene no agudie bi anu mu din kura hye bi ne afuso bi anu di man o tai ka se ya no frɛ no se ma me na enno akosua ho osim de film so jawasem oni ho bibisa no okaya na ne kwase na terms no kwa wontimi nye biem bola wontimi nye biem wo sa nwum bi no a himo this is my story this is nwum bi amekra mpe jaja munya ato me ma me nwum pa kese tu sisi ya nye papa na osi sufra oti se nhwin ona mo ana oda da nhwin sai nso ye mentam nye ko ana me so ye susu ozofu de na adwa be ne ko woni ba no catch me se ya bo adwa be na anu no ya di abo a na mimi sun o se mimi papa wuye no anya me ya mi ma mi wuye anya me ya na o mewo musa ba mi nwia be ma we wuye no na unwa we die timi enura na jo be 1 o'clock mi tini so sa ma ne botu Sompa FM e ko na me wura ho be bia na me ni mi nwia na hyehye ne ma kodo na bra mi nwia wo ye free mojaman ba ya nko na mo asase we so
I mo bopa nwa ma bi ofie nwa ma obi ane bi on ne bo okay branch nti onda ne dey adwa be ni kuma wi ba so da bia na wusu aya na wusu gu mu ya na your friend is saying Dr. Brother Foster yen fan chia kese ma no ya na sometimes obon nwuma na wotwetwa ketecho voice sebe na sa wusu so foforo ati se nhwe no ketecho betena ha boss anu na meti ni su eno omna samu akoka se ketecho ka sa yo hene irati ni su no na omna samu ase wa me anum krampo ato sika chi onum bia na abroti a wowu ohun ne nam onwunu na otomade apafiri bi ya danya wado beko me kai se ketecho be ma nyamfo Blazer Foster ne maami free mu no ketecho be ma ko bi nti yene ne didi nkomo no no se abranti ne maami wu etimi no so ko Blazer Foster maami ye ni bi nti ketecho momu di adanse ye se Blazer Foster maami wu ye etimi no eye adwuma wura hono so ene isu ho obeka se I said, "You run on you call obeso uso ata mi enya ni nhia like ya ne ko no so 1% ni pa do bi abe na akwaya se hey ami eboa papa you run on you call your mind bio na ko was go can I join this can come and found ma o sisika fu ana sa chacha o sisika fu ana sa chacha get the chove ma ya me fa ne kransie yi ha empempi ya na me de shami hu kran na se okoto se ya deta obi a asema make emotion nso ye pa ya na amanfo bi sebe predua sam basa omo ye no ifunu na ase no ya na enso ni o ye busa ho se ene no obi da ho ene obi da ho wanya ni ehwe no wa bra onu onhu no da kubi be so no a omanfo so ba behwe wo ana ya refi so nyankopon bo ma refi mai okay ti de nipa wo ye bia na se refi ni wanka wonye sa because unim say nipa na oda ho no ye wa ono so enana me no nyegya na bus bi ekonya accident ne ye di twam driver ni na one side na dey me hwedin sa ofo so se na omo no hwe ode omo fa je ode wa sa side nti arefi wo nti so obi ye bibi sa na nko bi bewu na nke kwa kusie na nipa ni tita kwa me no obeko na mpa ni tin so ate enti enoma bi hon ma ya na refi na enne ke adu be ma ke adu gas enne o frame me ni di nkomo na katacho message ana se ni program o ye bia no watwetwa ni nyina enti wonnam a baby wonnam bia no na yedan wodenam ke adu be ma enti se metima ka se ye kura no ya ne ye adwuma se ye pen voice ni bia yenko ke adu be ma aha na adwuma obi o kon kranza e flow opa sompa kranza sompa kranza enti anode nene de ewe siki kanse mi sofo ye pon ya ye be fa ye be ko base why because ani braba any braba oh me chese be ko base o ba nu fanta base o debi kwamna emia be ko so kwa na ni ode mesro onye mre na nkra no 5 se si anti o e kaka no ya pon ba se be ko de debi nyam no na mpacho mo ba fa kwan so emu me ni ma se debi alele fa kwan so o ka na se mani nkosi by force me obetia fidie so se me kam ntontom ade nsu oto no onbla samot ma be kuratam ka mu edi ka ne komeko na o se nya ko amansa nyina ntie ahwemi memobo na ka de ya ne ntutum go mi ada me tena mo bi ka me sa me ka ka bie no ntutum ni anya ka bia na ntutum akọ ni shika kura no omozo kan wa ni na black oye kurasi ni so black awu black ntutum ntina ya na nya ne fault ne mo ntutum na wa ye no na no me tira mu bia ko fa me ka mi se na me na nyina bon tambia ye ntutum freni mu akra na ntutum sha na me anu ko ni fata na odin okay be ya pentimu white akadi akaka krabi na obenfo katacho bema twa na nanom se do no na yibedi na fidida na it will be in a grand star san say wona katacho bema empempi oye wo madoye
ɛyɛ ɔbaa pemfo ɛne obi a wawo teche wɔn na ketecho bɛma tae yɛ wɔn adɔyɛ kɛseɛ paa aso te aseɛ koraa no a ɔbɛka so Oforisuo Aboagye deɛ wɔkan no ne ne yɛ adwene ɛno nti yɛne mpanimfoɔ bɛkasa ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔ ɛsafoɔ no nyinaa mmoa na sɛdeɛ asante ɛtaaka no sɛ samai te ase a ketecho bɛma bɛkɔ akɔda din na fidi danim ɛno nti no yɛmanfo nhyɛ no so saa hɔ ɛna futu sɛm a ɛde brɛ wo tiawa futu sɛm a ɛde ɛbrɛ wo no wo bi a wahwe ne maame ne papa ne wɔfa ɛne wo bi a empo wo hwɛ no ɛmɛ ne waduru saa gyina pen wei no futu sɛm a mede ma saafo nyinaa sɛ yɛ wo maame na afiri mu ɛyɛ wo papa na afiri mu wo fa bi aka empo ka wo yɛ wɔdefoɔ wɔ abra wɔte ase aka bɛhwɛ no ɛnɛ mɛka kyerɛw sɛ ma ne nso abusuafoɔ no so bi sɛ wo maame ɛna na wɔyɛ wakoma so adeɛ wo papa ɛna na yɛ wakoma so adeɛ a ɛnɛ afutu sɛm a mede ɛma dasa nyinaa sɛ wɔwu akyire no wɔn a wɔboa wo ɛma ɛnɛ waba bɛyi wo bie no yɛnhwɛ sɛ saa nipa no bi wɔ abusuanim yɛnkɔ saafoɔ no ɛmmoa ɛyɛ ɔmanfoɔ pii akoma so adeɛ sɛ na ne dɔfo pa ɛyɛ ne maame ne dɔfo pa empo ko ni ne ho agorɔ a empo ka bosumi biara no ɔbɛma ne ntoma afra ne widiem ɔbɛma ne sika atɔ aduane adie na obesi dai bi ama na tenamu no ɛnɛ mansɛm a meka kyerɛ obi biara no ano ɔwɔ saa tirimopɔ no sɛ wɔto de boa afoforo a Nyankopɔn ɛbɛhyira no yie pa ɛno nti ma yɛnyɛ ne yɛho sɛ nipa a kiyɛ ne badwene no wawu afiri wiase ɛno nti saa nipa no afiri hɔ a nipa nyinaa sa wɔ abusua no mu o yɛmfa hyɛ tirim saa sɛ yɛde hyɛ yɛ tirim na sɛ yɛdwene ɛkɔ akyiri sɛ na me maame na mepɛ na asɛm ɛna meyɛ maadwene sɛ dabi no mesi efia ama na damu a wɔdɔfoɔ mansɛm a meka nyinaa ne sɛ saa tirimopɔ no menyi mfiri hɔ fa hyɛ abusua no animonyam na Nyankopɔn ɛmfa so ɛnhyira wo wobi wɔ hɔ a ne maame ne papa ne wɔfa bi ɔboa no firi abusua no mu nti no wɔntwana ni koraa fa ɛmfa nhwɛ fie wɔdɔfoɔ sɛ yɛyɛ no saa ɛbɛboa yie papapapa ɛno nti no ɛnɛ baabi afutu sɛm no atwa faeɛ no saa na ɛbɛyɔ deɛ yɛboa yɛn ho sɛ yɛde ba no ɛnɛ no biribi nti yɛde no ato hɔ ɛno nti sɛ yɛse wɔwuo a ɛduru baabi a moma yɛyɛ ampepa yɛ niwam nisuo wɔdɔfo bi a empo na wopɛ na asɛm paa a ɛnɛ wawu ama na dane wadwendwene wawu ama ɛnɛ wonom nsa no ɛnɛ meka kyerɛ wo sɛ pɔdwani hwɛ ɔsoro yi ne gya nsane nom na sɛdeɛ tie biara no wɔdɔfo no ɔntumi nsa ama nkwam biem ɔmanfoɔ no adɔfo bi awuwu ama ɛnɛ abrabɔ ayɛ wɔn basaa ɛnɛ adwuma pɛ koraa ayɛ wɔn basaa ɛyɛ wɔn maame anaa wɔn papa wɔn wɔ fam nom ɛna na ɛsɔ wɔn nsa de wɔn kuro ɛnso ɛnɛ ekosi sɛɛ me yɔnko paa Kwame Achi fle buruku achampɔn ɔwɔ Asante Mampɔn ne wɔfafoɔ ebom ewuyɛ nipa mienu ma yɛ de da wɔn dako ɛwɔ Asante Mampɔn Roma Sondem Satam na wɔyɛ procurement officer wɔ Christian Service University Asempa na meka no ɛso ɛsan sɛ ne wɔfafoɔ ɛda na koma so na wɔyɛ wɔfaase paninti no wɔwuo no baasaa no wɔde kakra kana no ɛnam so ɛmɛyɛ na di ɛkɔba no saa yɛmfa nhyɛ tirim sɛ abrabɔ no ɛnsiiɛ ɛno nti no baabi a yɛahwe aseɛ biara no wɔabrɛ yɛdɔfo awuo ama yɛyi adi afiri adwuma mu ama yɛyere agya yɛn na empo koraa no wɔyiri wuo no akyi no nti no baabi a na mpo wonya wo sika ɛfiri yɛyi wafiri hɔ no ma menka nkyerɛ wɔdɔfoɔ bi na anwummere sɛ biribia ni hɔ aka akyire baabi a wahwe aseɛ no fiti aseɛ sɔre firi hɔ Nyankopɔn bɛyɛ ɔmmoa
Enunti wobi biada empo no pese wonya sika na wodi beye fie ye na ne maame ehye na nimonyam no ene ma na adwene nsesa mfra busua no obetumi aye de ahye busua na nimonyam dodo no na asi hotel de wo maame din atoso dodo no na ati school de wo maame din atoso dodo no na aye japade akese de wo maame din atoso omo papa din atoso ene me kan hye obi a oyo defo bi a bibia ba ne nsam na ne maame afirim na o se ne maame wuo no ntino abusua no onka nkom no ene me kan che ne se onye bibi ma ne nyen kai dum na o manfo ntiase se ampa maame asumasi ana obenten ne ban na ye saade abesi kroma na no so ahye ne maame animonyam ye kan mana kwa akosi sen obi wo hwa ni maami wuachie no nsem bi esisi ifie hono ntino ama ni buafu abusua no me ka kire obi ena nwumre se maami ni wo na chi no kasa bi koso na mpanifo bi kasa tia de nsem wo bi no a ena nwumre adwobreo ye besere wo sa kwa no so na adie bia na ye tirimpo se kana wo fatiase o maame tiase o papa tiase na wo beye dia hye kuro no abusua na nimonyam no ene me ka kire ne sei se wo ya o maami ana papa saman no ana se wo nwua no a wawu ama na ye oya ne saman no na ni bagye ye pa enunti owu achi no mo maye nwinwi se wowu no obi na aku no mo maye nwinwi se empokura no de se na odika ne ko hospital wanfa na ankonti no abufu akwakoba nyame nim de ye ene oye manema enunti no yanti wowu ase se sene na ye ba wiasim adwadie se wo ton wo dokunu wie e wo se wo kwa asamado koyen konta e ma dokunu wura se sefata se wo san e ma wo ba ewiase san beto dokunu no biem dia obema dokunu no bia ba senso opeso wo gine dokunu dwane firi nsemu a obemu akwakodedin anunti no enema asem ameka nyina ne se wo wuachi entokwa wo wuachi akasa wo wuachi ayaka wo wuachi menya japade wo wuachi nkwada school fees kura mintua no ene obia kanche awurade nyankopon se emfomso ne bai won fanche no na empo no de sefata se enkotiase a obeye japade de ato no no ene empa ho ye no sa obema busua eni kurom so no edimpa wo maami ana papa ejaye no wo fajaye no ebetumi atena ho dada eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo omna samwa na de baby atwa kofa ye no ho na se fa se no kra no ho no kra na edika fa ho dada na no so ye asafo Peter Moonlight se ne de baby ade fa no so ne de Oforisuo ye pa wo ye bona baso oyibo national so baby obi aye cha no pabo papa fi meboa takuya fa ko adwatu omo yade fa ke du bema ke du gas wo de ye yi mu anye yi ye chia o papa wo de dwumason Oforisuo on say ye be start program na kan bibi se obi wu a na okoto se nipa bi Sompa FM se mo twa adwadwo na mo di ahusie ni ade wo be ka se omo de omo nko bi da ya santimam ade wa santimam ti sa na ye be ka no ye de yie de se wo payi pa de ya santimam ade papa ne bone ene de ye koso bia ne ye ne ye ti obi ahu bi da pati bebu sa se ya na nipa ne wawu da ho no okọ ne nachi ya na de na ehu dru mebi ho ma santimam wa bebi obi awu a sebe adwo afiada ene de nipa no eto mpamade e beche memenda na memenda no ya twene ho mmemme saa ne yesu ne ye kansem ebisun kura ya kutiabo ye wodo maja ho ne do de eja ne ye wuo na ne abusuapan ne to oboso obo na ni preprepe hon manso na start o yesu kura timi ya kutiabo mama so ba ye ho na de eja no do te de wo te Asem Mpe no fa ye no ma ye o na wawu ko yi Sompa bua Investigative yera nyangopon wo suni nyina wie no ya maame mo no twadwadwa ye owie a na wasan akwa busa mankan bo odi mankan ne bua no wie ya pa na wasan Jesu ya sante
enti yesu kura timi de manso ba na ye kosie furu ni wia ya betrans ya no ne sikasa ye wia kwasia da ya kwanase aso ma sofo e dai aprichi atuefo ne dwoada ya buka e ka ne buo no ebi ye ma wa santima bi da sipa ebi ye ma sofo kasa okokasa kire nyina rete sam tienko si da be na nyame baba ne yakoyebe ei eti yankai se nipa no wahu kono nipa na wo kono hemfa na wo ko yankai o Oforisuo Sompa eti na debia katacho be maka se bi nse papa de ni din de nsem o kan no ye bo ni din ama obi abunfu because o kan sem wo se so to kraman yankode ne beto mi wuachi ana mi wuachi nsem o to kraman ya wa wo kraman bia na wo to kraman be fa ne to sa mi wuachi nsem e kan sem pa Oforisuo nipa wo te ase no mi wuachi nsem obi wo ho a sebe mpredwasa ene mema kura de se ye wukura ni ye hu ye ma bema bi ati ase ye hu ni ma wu dodo na bema wu a ni hu ni ma ukoto oba bi otimi kase o enne na minim se mi kuna wo ba bi na me hwa akura ye o se mi kuno eti magina kame ma ho ni nyina so ya japade me mi kunu ko wanka nje wo ha na wu kunu ko we so obo amane anu ye friend contrabagus everything say contrabagus okay ana small mo o ma breti ade sa no man de wo mu asem pa nyina ye tie Sompa ase na small grey o no ye small grey enti ya na ebusa se ajapade na wo je sa no man nyina no na wo reject wo kunu akora ye wo gina wo tim se ye wo kunu bampa wo kunu wa ye bia ma edan na ye 5 ye se ye che wo ne wo ma emfa mienu de aka no kwa wo baabi enti anu so ye nche mankora no da me ni kunu na abre na sabeta ma wo kunu no osua seven pred no ntimi ne be ma nso na odwuso gu ni ma me adwan yesi wo tugu wo be yale etidi ba force no wo no ma wase no wa na bra akora no etu time ma me ni mi kunu bra sa word ni kwa de me tanche bi me ni mi kunu bra wo ni kunu bra hefa anajo sole na sa ye ko ye sole ye na wo ma me nam children's hospital na ka akora no wonya bia na obon pempe no wo ni kunu bra eja pa me se fie no wa ma me bi oya pache okuta crutch ni buja se ma me na ade wo se hwe me wu me ba no me nyinsa no be share mi sire FM obehye mi sire me wu no ho na me wo fa ntimi me wu ni wie ape ena ma dai ma sugar sa watching sensem ne ba be ma ba ko pe papa ne bobra ene wo si fie wie wo si bi won kan kumase wo wie bi na bi si on completed oba ne se ne ka nyina no wafa maame ne de beto katachewa nim se ne dan na ye on computer wo don fa man no nya ne kakra me bi wote ne yetu no oba ne se da mafa ne nyina adan na wo de won ka sa won so beko o wo kwan bi so na na duru me bi aya na ye me yase ya na ye maame ne me bibia na enkwala no ejira wo maame ne machi me nya bi da se me maame eji ma japade nyina afa na me na wo me papa na me di me maame achi me nya bi da ana wa wutie wo te sha sesa ka cho maame se maame jade oye no Oforisuo ahomti o maame bi ono so sa wo baba be ma ba ko pe na wonim maame ne bobra no e teacher ni enti wo si fie no wan fa obi adi anto fie ni so ena wo de ne ba no edi tu fie ni so fo fie anto ata na ne ba ne wuja ne maame no chata ne baba ma na ko ware owu wie ya oba ne se efie no ni kudi na da so ntina dan ne dia maame ne pension pe oje odi si fie wo de ne ba ne di to so no chese ni kuna wu ntifie ne dia one maame ne twema so masa ntu wu afi se wo nso be wu so wa no so wa bi na one ne nwa mema ma atwe no so wa sabe wa wisu ne ho o premani ye kan obi nkan bi wo fie so wa gbibia boso so wa ne mama je no ma boso muntie ne ye pa na nkura ya ye mo bo omo papa store waje so wa so wo bi wasaje so wa wo fie o papa afie wasa kwaje so wa ade kwachi ya so wa se ni tim Sompa FM ya de so wa ko moche na nkura ya so mo kwa akọhwe omo so wa omo du wa so wa ne da moche ya nsuo fin na de wo fom no so wa dem ni prema sam ni bibia ne na ni eden magia boso magia so wa ne da we nkura ne gina ho sam so wa woni e subewu so wa sa na subewu
samaleni baye woni wanhwa ne ba bia o ne nan na wo twe no ase soa no wo twe na ase sei ni enim so obepagya no se hwe aha na epagya nipa wa aha ye twe wase ade na nipa ye agi wo wiase ewu achi enne obehu na nipa boma mafa oba bi se mafa be ma bi so e sebi predos be ma kodwadwantwie wukoye na oba ya bone bra na wo de wa yi bi kwotete ho kakra oba ni kowu ya watwe sekan do so ye be ma pa won sifia wo de a ofo so be ma adu tama ye kasa ewu achi sansem ye sraw nipa nsesa e wo no ma bi ho de tie bia no Yankopon nye usa na obi anya ayi obi wa nkokogbo kwa wa anya bi de oti bi afa na wuo ho ewu nti na mi wachi no ofosu ya be se ni pansesa na ye kwa so dem ekobom pa ma sofu gina ho e me to collection ma se busuafo mu nyina megia ni mu a ni ye mmom pa ma mu ejuju ada na ebuka asantema mu a efie bi mu ye ma ba ye refi se nipa no woko no se be onu kura ho ya ade no ye se nantwie ni dua anka no to no e be ka hwansam enka obi ansam da okay ofoso man fansia odifo owachi sensem bra ne kwasem owachi sensem de bebre na sometimes ya na de one ne tale ana one ne ben na de one ne din komo o ka wasum sem cha na so de one ne fa adwene pa one ne bono de one ne bono Sompa FM jawa bra a chance na firu ni peduanim ikikiu yi pa ema ye mre de bia me kam se me fa de bi wu no wo to me na so na ne se dam so ni fa proy enso anya me ase me nwen na ye na me dwen se kobrani bitimi gina ba bi se me gina 5G we so 4 million 10 cities edi kum kobrani amna kwa asama do a ya na me wura huye si obitimi trase ejapade nti kanti assassinti edamba ko pe obi de koma han enu nti ye yi nipa na fi ho amna kwa asama edan komo 4 million and now even say 10 million and then nipa na koma han ma ya ma me binti ye nyini free wiase na onko asama do na wono awie wasaso nya obotre chimni duku no mi mfiuta na obonimu abombet o wia wagene slippers na wakunko minwe wo ma mi wo etoda ya na rahuye tnase plane se nipa mi de mi nguda etimi ku nipa tnase timi ku nipa timi plane mi fa we hye kukuwom mi mo we dua mi fa we mo yimna mi ntu na duo ntiemu na nafu nhye na won kwasa ma duo bia ya fa sa ajapade no na ye ku nipa na ye mefiri ho ewie na sa be jam na asaso su wiase di onipa guo bia otwa na wo ku nipa no wo se wo ho de wo nam busum so na maduro so akoni asaso a ukuta be ye hu tumi a wo ku nipa no wo be kire buana na so wura Yesu Kristo kura wu ya wo so be ye teye bedumle bi no se nyame anko ntabu a bedumle bi no be yare ata ho be pro so be pro bi o wiase amani hu enamu no nye nipa bi ade ha to ya de bi ato boase so pro ho be kun bodu ya masel o dade obosu kamna fesi Sompa du ba bi asa no wu be yu bia owuachi ensensem odifo pokwa bana kura ne sui ene na abrewati ade ne de yakope ho asema madwumadie ma mitia owuachi ensensem enu ti odofo enasema ye kan nyina ne se yeka owu a
obi ani ho obekire bo asase so na wo achi edie bɛyi ensembe na wo akire obi amana ni nsene obi amana ni nsene na ento adwumadi ni so obi an anti uko Facebook na Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 na uko YouTube no so a Sompa TV na Twitter no so Sompa TV Sompa FM subscribe share na afoforo hwebi na wontie bi emfa free ho efri se ya ka wo a saa no be obia eno ti no obia ma na ninsene wo achi nsensem na empokura no abrabo bɛn na yɛbɔ na kyiri se wo yɛ defo na wo maame ewuo eno ti no wu amaame ewuo nti abusua no afiri mu ana debi de be na be yɛ nkai dum de ama wo ɛwɔ abusua nim ukurum ho na wo so ode ahyɛ o maame enso na empo ye de akai o maame maame tia for so na me betimi akasa de obetumi yankoko ye nim ye ma o ma hwere o ma dofo ne won mo ben won no nyina hyede ne kafra na se edru bra bi say na for so be ma se owo se nka wa ana se honam nipa bi oben wo pa no onfiri mu aya na obi de ba ya na wo hu se de ne yaw no nyina ye tie Sompa na ebra ba mo wo timodefo de na paka ba be si wa boboa no na odofo pa bi wa ni kunu obi wo ho a ne yire obi wo ho a ne maame a one ne bopa na obi wo nso a na danfo bremo ne papa eni ni nue bi one ne bopa no se ofiri musana ofo so bema eya na wakoma ene wo kra nyina no ena etse nipa no agekọ ense do na ebasa ya na it takes time ejibre something ansana wan kasa no wetimi ase hu se bia me ye bo asia ma mete ase no mu afe na me hu se masese me dada mu bi ene me ra hopa wonim eja bi obema efiri mu no na bia ya na meka na asem a obeka se bia wa asem wa ye hu akoko ni ane medi na chida but me papa train to ma ede etete ma eye ne ma enko a ema ene ye nyina nso so no ne ntete ye panti ene awrade adomonte no ye nyina yetimi enya abrabo mu fapem kakra ye ne na mu aye kwa na ketecho be ma be free mu me ka de be chi a wo ba be free mu no asem o kan ya ne se ma me pene wotiri mu ate eja bi owu ye se afi mu ani enso ese wutimi didi wutimi sre comment ndi ebesi bia no ya na wa pene wotiri nim se no we se na ne nkremu na ode kraye no but se erade adoma memu no matter the comfort words ye be free and say encouragement e be free afoforo ho anasa adofo ho aba no ya na timi nya wo hwe ebo second no ho erade nhya woden nyankopon mesre nyankopon sa won ka ho wo sa wo hyew bre we same na so amanfo ne nsam no edu that time no for so be ma enwura wo ba bia wo mo na wo te sansam ne kola na fe na yaw ne ne areho no ni sun na ye dai na e ba kese se wote wona sa wo hwere wo dofo bi a eya no wankasa oborre no anase won sansoa no eya na se udi ti wankasa ho emoja e plam widie mu a chese e ba abonte no eya na ayete se wadwene mu nyina atu afra se wote ho a se nyankopon anya wadom a obi e maame anase ne hu nipa bi ne dofo bi be dai e be free mu ebe teki be se yansa no hu se nipa na sini dada wan hwe nipa na betimi afa na adwem because me kai me papa krampo free mu no it was getting to 1 year and sana me hu se maame ye bo amasese me dada mu bi because e basa no a wutimi hu se wo dofo ankasa
won sunu sini na atie because nipa no it takes a lot of time and they be a betimi aye dey aba besiesie saa wo haw na de abla wo no ni wo kai niema bi a wo ni nipa na ye wo kai kita hodie bi most especially say ye na ye free nkron keto mu a ye papa no mahuru jara na wo no motoma ye die no ye papa no mokɔ mfuo mu ba kɔpɛ aduane ne namba nsa na ye nya bi di akɔ sukuu no anaso ɔkɔ baade wotimi wo se wotimi ekɔ ne namungura mu a baabi ani kwan sɛ wɔkɔkora mpo na wɔkɔ all because sɛ ɔpɛ wano aduane anasɛ ɔpɛ school fees bi di amount na bi ade ya ne sɛ waduru mpɛmpɛn so bi afi a wusi ablabɔ kwan so a wobetimi aka se afa de metimi ahwɛ me maame anasɛ metimi ahwɛ me papa yi na ne breast wa banka wate de no de ya ne sɛ hɔ na ya na owuo na bɛfa o maame anasɛ o papa no ɛkɔ enti ana men kasa ma ne nwa me ka kyerɛ obi ase ɛyɛ wankasa no wɔ hɔ a ɛyɛ no wahyɛ ho den tɔda bia wo yɛ na enye because up to date and Rose and Sunday Krampo I was crying okay nipa no ketacho bema for instance o sha yonko fa o create ye beda ye ne ntem of fire say ne ma prekope yeso ya fa ne say ye ja prekope futuo mu ne enchechire mu say de obesi atenetene wo ne ade no fa wo say wo ya ade a wo be na obetia obefra wo kwanu aka wanim o real life goes on ma say movie on am come anim nti no of also be ba ne say ya but ni nyina mu na rade abo e de aka nipa ho nti no eya bre yes say time heals wounds enti bre nkuto na ya na de say jai e de ma bre de be sie bia no Sompa FM because without time no bibia ni wa wo odofo bi wo betimi aye de afa ho da say be say ye me de mi amani age say nipa no on hye da men na say you are not closer to that person dey bia beka say bia nipa ye de bretie bi no me ye okay because e betimi de be 10 years e betimi de 5 years e beka say oh nipa no we ya chen so adenti na oda so ka da ya abram pa say ni papa chefo ni papa da nche de ni be kwa chefo ya akase saka krabi oh enti abasa na said no osi ne papa tene ade ya na ya but all the same no ya ka chere ade se onye eru echechefo na abribia no on hye ye den se be ya na ema emu odin se no fo so ye betimi edi so nya sa pa de ya na emu odin fo so ma me fancy ase okay anuti na ye kai wona bibinti no se ka won adofo tiase a wodi sika be ye japade de ama wo mo na se no akoye wo mutrim edem no ye besre se safo no emfa sika no enye kai dum bi na omo de akai won dofo na omo fa bi enye adoye enso so 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello udin baby afrefre Pani pa yenti o. Oforisuo asma mo kan dia nya Asem Mpe me kai entie kakredi na asma wo kan Oforisuo ma asma no ya ko enso mene dey Sompa FM na me so come to mamba na no kan ya self for kwa wo me tena ho so to Oforisuo me ko fiaba Sompa FM. Adena, I'm still the call and what's for this, and some of my kind of men, more come on and point, and so for them, of which we would have seen now, La Tonya Mother. Why? Okay, hello. Udi baby afrefre. Me patcho e fe me kwati service. We dey my from watch me free to ho. Me try more me nyamo. E me dey say to ma we dey me dey fa ba bi kakra bi. I also for na me pa na cha say me frɛ na e ya wonya botra ma se me ama o ma me why. You. Because Bible so me me kon ho fi na o ye se ne kondo ma masa. O kwa ko bi atonti me ti kama e na e ko na masa wa ni se masa na ka be mi nu ka enti da wana akwa bi otwitire da nyina ye tie Sompa ogina ayi no ho masa no ho ena ayi wa ne ye se ewu masa na ka wansi bi ka na mo ne ye se o da bi sama me na go ni nu eye no ho hyehyɛ ase o bɛbo o mo na hwe wa ni masa na so wa che o mo no
nso mo see peg na kwadi kan to twede omo ye se obu nkotude no yi akwon fi o se tiu akwatente kakaka no yire ne mene de man so man ko kunu ho na bi bo se si when the baby mean too suffer for am gina meti and no be ya mo no kunu nti omo no mesra na ni hu pampi so for we ni yemma me why okay hello edem ano se kade mu hu ne dem bia na mu hu TV no so a nya se keto oba o free wudi Sompa FM. O ka sa free Elibo mami yetie o yetie o oba pa na me mami mi a ofa me share me na me wo ya dia cities that the 30 years me 24th October me kai na me tikra ai me shela nyina mi su enye ize sanyo no a nka ba bia me kisi sia na nye no nie tena de mama mi wura ofo papa yanka fra hello Majeso oba pa baby afrefre udin ye nyina ye tie Sompa oba ye tie o the bread anana bro ama me ra afo ni mo kan na ewo ama ye ra afo ye sie nyina ye foto na me kam mo mo juma pa mo okay hello Udin baby afrefre Ofosu it's a topic for monthly inside no okay ye tie o Ofosu on go see sense kama waka muka ni say hwese bemma ni ku kono for wo wo ja me ma ni dia ni wotimi ye pelu so ja ka je ise gidi so do wonu ga na Ofosu wonu ja ni peki mo jesa Ofosu na me mo ankoso mo duma na mo yende wa de samo Sompa FM. na ni na mo mo yan sera mo ka wo mo yan ni ka di fie mo itebi o na so ma jene e wa de kamo ho sama se bye bye ye just so saying amen hello baby afrefre udin me ka se fra moya o tefi amoya okay ye tie o panipa ye fra me aja manu aja unga so mo kan de mu awirom pa so beteto ba benyini ebi baby obete bibia mu atie no na nipa no na wawu aja metete akola bi emani nyini ya kama de ntu aduma ye bi ya we ofa funu obawo no wusu nane am ko free oba ko funu ho se yes obani ho kire me papa tene ne nyira me ba be man so sa me ma me so papa so wu mo fa ni nyina wusi akaka me kwa ye nyina ye tie Sompa we ti angoho eya kafra hello baby afrefre udin me din de Eric do be afem bobo salasi we do pm wo agric ye tie o Eric ready anyimedi mama mera ho papa mama fe nyanga za meja Sompa FM. Wa free mo de ba la de fane ka insi baba na on family agro generally de mama mera ho program de bia monitor pa me ko ina me de encha ka se mama nyanga sa na wife ajoda kwa dali yango po wisa na pa de du bisia amobi okay hello Sompa FM. hello baby afrefre udin mama Asem Mpe Nipa ya cho so obapa Baba me cho and me the mama me ra wo pa o me ma mi afi no ena ne bosu me ele na wo je
me come to very as my would be a my woman may be with that. Yama, me would you when she and she said, I asked him, and I must say, it's not a so be when I say. No, Hello. 2016, on years in my hand. You're saying a donny, you're a teacher for on teaching anyway. Hello. Hello, Benny Oforisuo. Yay. Hi, Bobo, baby, why you know? Bobo yiri bobo no. Oh, kada je be ma ko, kada je be ma ko. They are dying for here. If it be achi, in a ko. Oforisuo, number 1. Santi be pai. I can't say assembly. I'm a child and consider my tema with you over. And somehow 2016, you step for the way. In fact, Sompa FM. it's one about Yakupa to me. Lofa, me the dinner me I am you. So be what you dear no offer. On Toko Kunto, no, the dear, what they came Grano. Take 7 but the woman said, Upi a said 1 month or 2 for Japan. So for me, my woman plan will be the other complaining. No, it's singular. The set one who is behind the baby any day. To one with the other single for one sacra. Yeah, don't live on number 1, my car. Hello. Hello. Udi baby a free. Me face at more than Sompa FM. Okay. Hello. Oba yentio. Me face at more than and you made a miracle. Me never my first time at Johnny Park for that training man. Yancy the 2 minutes new to occupy the Catania. Oforisuo, you're real cool. I think no call 1 year. Nothing Kitua, no call 1 year, but they're kind of. The beer kind of. And my mayor said, you can have a pump fire. And I said, it's no call for you. To me, and the way of seeing I'm a pass to make me phone. Oforisuo, and then you're Kayaniana. Oh, dear, maybe I said, now, you have been to Yana to be. That's it. Okay. Hello. Yenina yetie Sompa. Hello. Hello. Good evening. My just about baby a free. About that, Facebook, Osei Aboagye. Yentio. Hey, Papa, and maybe a mama may have. Hey, so it's been on the film to the person. Now, we say, man, film. Then I would Jima now. Would you know something? The dear Mamma, a brand you could see the Mamma, the man, that's it. I read I say so. Na me say nyame a odi man man obedi obia sema man Oh damasita o program so na me nkoso amama ho den na mo nkoso nyame nche ni pedi na nkra that's it. Okay. Hello. Sompa FM. Hello Oforisuo Yay. Okwadi eni o asante atem krofa. Oh, wabapa me ton kanche. Ene de mama me wura go. Nye de bia na ese esre duruba bia. Esie me bapani. Na besa sini enso na sema minua no nipa 9. Ipa 9 na be busuni mienu ni de me wo fa bia we free ma wo se free. Oforisuo na de mama me sunne. So for near Brewetia, Mamma Messon, Papa, and I'm a row. I'm a Mr. One to cheer with in our the chair was in our and I'm a row for my time a banner and a time in my memory of one more who are feeling a raffle. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye
na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nko wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba complex e wo pechi no metu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba complex bi nya taxi ana plage a ede obeko omu ofidie won so ebe check ni pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556 eni se me say omo ye free health screening o kwa o be check ni pedua ni na ma kwa omo use ke bia tutumi kane for the chire dank ahontofie. Ladies and gentlemen, hold on to your seats because change is coming. That's right, change is coming to the heart of Revival Life Outreach Church. Under the distinguished patronage of the General Overseer, Reverend Ekoishan, we are thrilled to announce a super convocation that will blow your mind. Get ready to witness the historic launch of our brand new name, Spirit Life Community, and celebrate the birth of a new central coordinating ministry body, Life Convention Ministries. Our LOC has some groundbreaking news to share with the Christian community, our beloved affiliate churches, the vibrant business community, and the entire public. Starting from the 4th of August 2023, we will officially be known as Spirit Life Sompa Community. FM. Yes, Spirit Life Community will live and walk in the Spirit. Life Convention Ministries, where we model and minister the Christ life to our world. Embrace the transformation, the inspiration, and the divine connection that awaits you here. Spread the word and join us on the incredible journey of change and growth. Don't miss out. Okay. Jasatmai achiatum ane Sompa Asem Mpe Nipa no bobo yiri bobo wasi bibi tum bibi wafusa wa wasi adaka wakan kokote mamini wasi abetie si jaso sikofans wasi sikofans adie Sompa Asem Mpe Nipa no ya kan ye ho so non stop enye da bia ne nipa se osire o ene omanfo wura ho na so no asem ewufia ha ayebeko akoyenim asem ewufia ha abrahwowom nanso so no na ba bi ekotwa faaye no ye pese ekire wi asema nyina se Sompa Asem Mpe Nipa no ye nyankopon ene ma ya kwankyere ne de ye adwuma firi se ne no de bobo ho se de ba no ye duru ya na asesa dynamism no duru ba bi betumi adan ye ho abribia ma mememo akwa ba yeah oba pampom to say ami adumo na unse dia kani wo dia batu yi enye obatu yi enye eye me pa choye ye de nyame ase ba se ya dom ne kurikura ye mu Sompa Asem Mpe Nipa ufri hin na ba ye udin de say me pa cho me de amina fri hin na ba ye me pa cho me fri meduma na wakosam ne say ne wo dia beda ye say yenko mo yi me pa cho makosam ne say me wo meduma ha na me bla ba wo bechem e fe ne asana aja me mawale 2 years ni me nyensen da wono so awale kwa onde kwa da chekura chen me de na chese munya ye frungo ba me pa cho da bi yo ana wose sofo bi wo mo honom na oya ade pa na ho na okoje aduro obi a kire no ha wo gibie ntimi so me mmala na me nkwaji bi ana me si yo na idea duro no ode ma
ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ ahahan ebi wɔ ha ndua hini ana ɔsɛ ɔde sɔfo no na ma bɛma me na ma frɛ no na me ne na akasa ɔde namba ne maa me ma me frɛ sɔfo no me frɛ no obusa me sɛ me wɔ fa hin na me sɛ me wɔ kumase na ɔsɛ na hwan phone ana me de afrɛ na me sɛ pa atwɔ yɛ me kunu phone ana ɔsɛ saa ho me ma ne 5 minutes time me frɛ no na me si yo ana ɔka me ana me hwɛ time ma 5 minutes ne son yɛ ana me frɛ na no ɔbɔ me kunu din na hwan na Idriso ana me sɛ pa atwɔ ɛyɛ me kunu ai ma hu sɛ honhum no wo no kunu nyina no mo da 0 ɔsɛ sɛ pa atwɔ sɛ honhum no me ne me kunu nyina no awo no ɛyɛ numbers nti me ne me kunu na ɛda 0 na kyerɛ sɛ ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ ɛhɔ no kwa na mente aseɛ na musa ne sɛ ɛda 0 sɛsɛn ana ɔsɛ awo no ɛyɛ numbers ana me si yo nti ɛyɛ numbers deɛ sɛ ɛda 0 nti untimi nyɛ hwɛ ma ne nyɛ yie ana ɔsɛ obetimi ayɛ bibi na ɔba ana me si yo ɛyɛ kakra na ɔno asan frɛ me ana wɔsɛ sɛ ɔbɛyɛ yɛ ho adwuma a agye sɛ 7 million na me sɛ mpatwɔ me ni 7 million wɔ hɔ no ana ɔsɛ usika yɛsen na me sɛ usika yɛ 3 million ahona wɔsɛ me mfa nsɛn ne sesi ya no wɔkɔ ai enkwanta na wɔkɔ akɔtotɔ wɔsɛ no ɔbɛgye sɛ wɔsɛ ɔbɛgye me 7 million ansa na wɔtimi ayɛ ama me na yɛda 0 ei wɔsɛ me mfa nsɛn ne sesi ya na wɔkɔ enkwanta na wɔkɔ akɔtotɔ ama me na me sɛ usika 3 million wɔkɔtotɔ deɛ yi wɔsɛ ɔkɔtotɔ ho no ma wɔsɛ usika 3 million da fa sɛn na mɛyɛ ama ana me si yo ana me de kwa sende ye ta de na eye Saturday na sana ka chem se me mra ho no benada ana me si yo afre ade e bechi ama na ye benada mama ba na wa frɛ me kunu sa an 4 million na aka no me mfa nka ho na ma mfa nka ho a enye yie ei ana me na de na sofo yie waje 3 million na wie nti afɛ de o ko wanim ma sen 3 million na wie ntini ma nka hwe kwan me fa so me 4 million san de akọ ne de 3 million na chi no se san fa 4 bra san fa 4 million san be ka na akoshima ye 7 na se koshima ye 7 benda na me firi ha akọ no me de koe me koduru ho no mo no yetena hwa firi no pa o yetena hwa ma ne bo be ye 1 ansa na sofo ye ba obaye no obama ya kwa ba ne ye je so ana ofre me nam sori koe asema abusa me se 4 million na me de baaya na ana me se mpatwa me de baaya o se me so na me nkofa mra no ana me so na me ko bie me pesi ana me yi 4 million sa de koma no waji wiye se me ba ho me so me de me number so frɛ no afere oji sika ni wiye ya wase hwan na Amina na me se mpatwa ye me sawa wasa se hwan ni Yakubu ana me se mpatwa Yakubu no mabusia penyin no ana wasi yo na unim bibi na me sempa twoda bi wasi agese sa na me wo fie ntina na ohu se me da 0 na maba ha ne de men san fa man 7.7 5.7 ei dana uko ya ode phone man no na oje phone wie ya na men san man 5.7 na che se wo free 0 no ma ba normal figures ana me see you ana me se sa na me se 5.7 de me ka se manya no wa ha ma wa na me boa giso kofia me ni sika bia wa ha me ni bi wo se baby ya kwa akwaje ade no wonim no ntino obekwa akofiri na ya me adum na me koduru fie a me mfa nsende no 5 no 5.7 no ana me see you kojeje brai nti dade no mama me kodai asana ho e ma ade echi ana ya san sore san akọ ho yenim se sofo be ba ode aduro ba be ba oba ya etu aboba ana wode bae ana me se am ka fra asana musa na se na no wa nka se okoto aduro na afeda na tu aboba ye wase sunsumu etuo ahọ na mente ase afa kwan manum ho kura se me koe ana me so na me kofra me kunu ka chen se sofo na ka so kwa akoto aduro no etuo bo bankwa na ode ye den ana ode bae nti ojo no se bia na tuo ode be se tuo mu atro
Ekum ahohombone. Saa na wakan wo se ekum ahohombone. Ana mekunu se ono de. Wa ma se wo ba be kum obi. Ndi tuo ne de. Wo ma ne nto. Wo ma ne nto kora do wanja ina so woto a enye hwe. No na ma se wo ba be kum obi. Na unukru na koy ana BBC your friend telephone so no abona ne. Me pa cho me friend phone so. Onde wa anko bi. Asana na de me koy. Ana me see you. Ana ko fa hanky white mienu. No de be say ho no wase minjina so. Ana me ko jina so. Ana de ko share pot tumu. Ana o sa nso gu bucket mi. Ana o de pot na de ko butum. No wa duro bi. Ono ana anu ade agutua. Ana o se eye oyer. Ana ko hwie bi gu nsuo no. De mu ese ntutu afiri nsuo no mo ye den. Eba. Ana o se me nso re mbehwe. Na me so re ko hwe. Na me se na ntutu no nso ye. Wase me de se me wo ho me hwa ade. De mu hu ansa atutu bucket no mpei. De na atutu bucket nim. Bibi na dugu ai potrum this edi butu nsuo no hu sa atutu. O de gu kukuom na butu nsuo nim. Me pa twa de gu kukuom de butu nsuo no. Na me se na de no. Wase yesunsu mutu. Ejeje ya na. Pa twa jeje pa. Ejeje be sei. Eje ba ko pe me kra me yam shem. Se o hwe se de si jeje ye no ye sound no ayi ma me hwe. Eto pay. Ne be come bad. The be come bad. Yetio. O buo bi nso e wo na asore dem honom. Ebo no wa soja afa ho a me kwai na powder nyina atwa ho ahia. Ebo e da na asore dem ho. E powder nyina atwa ho ahia. Na e kwai na sofo no nyamba ntimi na asan na di kan wo honom. Ntimi wura ho na musa asana se na ha wa ba ha nti wunsuro. Ana o se adan. Ana mtinte buo ya da asore dem ha e den. A powder nyina atwa ho ahia. Ono se ka kire mte ya afore bobochi ya. Ana mse saa afare bobochi ya. Na mse we de me hu bi da. Ono anwa aduro bi toa akase ne kase ina be hye champagne ayi. Mienu ana okofa de bae plus etuo boba no. Plus oya kituwa bi fia bi. Wase me beda me mfa nsere mafuso. Ana toa no so na ba ko ye fu ona o se me mfa nkohwe me nka de me pem fa ngusu na me mfa nkohwe ebo wono so ne mpai e wa so dem ho no me ye ona o san ko fa ntoma ai line nkoko kase na o san fa atu boba me yansa e de she se me ngina so ana me ngina so wo se me kofi a anajo 12 to 1 me sore de akonsuo e de kwa akotu nsuo na nsuo na tene de akọ na mka chense mi ntimi timi fa nko ba chom ka chense na jode mi ntimi fa nko ono aso be ya ma wo so ono aba ya ma mi ntimi dia ono aba ya ma wa hayai ensuo bi dase hayai afero bi o se ana 12 to 1 afero o se hayai men ko ye ne sisi ai ana asana ne di machi ana ye sole ko ye ana ye bae afa ye bae ya wase memfa adu no fa nkofie na menem kunu nkonko yusu na duro de mam na han de mam e kasa pempen han na de mam ohu ye me pa twa me hu mi ni han kron so kasa pempen o san ka kire me se me la se me mensa ne 3 days kaka pempen no kasa pempen na haban kaka pempen ye kasa kaka pempen ba choyo ana me de bai ana mesa 3 days ana mesa sai bi 3 days tam sai bi afede mo ho na fe na mis mayase ye me ya okosa kaka pempeni wie ye no me pa twan han mayase ye me ya mesisi ye me ya afede ma wodi na no atwe aba fom ye me ya sei na me se so fe kura ko friend na ade san no wodi watem ma me ne se kaka pempeni o ka se san na sei pa twa se me san 3 days na je se kwa ko je 9 days etu sawie ye no na afa osisi yo ya afa mesisi na mayase nyina ojo ho anye me gem da no anajo no manda dia asem na okunu kan o ka kire me se na dia asem na me mfre sofo na me kan kire no nti na de chen ana me frɛ no ka kire se wa aduro ne de me ye ne enko yiye ma nti uhu se wa wode na atwe aba fom ebetetei ma se kwan ano na uyemu anhyew
me ye me hye me na efiri se udrum pani fie so no wa wode no atwe abasa apan me pa cho da bi ebi nsi kura da na etwe basa no ye de na twe koye se no aye me ya sa yimbe 3 days na fe na ya no e ko fom 3 days nya na da so tete ho na da so ho wo de kire wukunu me pa cho aye wo hu ye odi asem no kan ye o ka chan se me first of all na me kan chere no se na aduro ne de enko yie mame na wo ye bibi se ka wa be pia wuram me pa cho da bi wa nya wa nyu so be ko hospital so me pa cho me sika nyina waje ntinu e de me di kura na me nya bi na wo da wa se me da ho ani ano papa na me fa fun ana me frɛ no edi se yansa no wo de no e sa atwe akom na ekɔ be ye week ansa na ekɔ etu wa hu se aduro na wo saaye no eno na ama wa wo de na pia ba fom me sa pa cho ye na aduro na ma menya yade bi na wo so dada me pa cho yale bi ani mi so ujitum pa se aduro na wo saaye no me pa cho ye aduro na ebi ye me kura da wow eti edi se yansa na atwe akom pa cho ye kɔ be ye week pa se 5 days wo da fa akon na me da fa akon na ukuru ne ho tene sei na no ho kura yira no cause ano den asema okay ano den na utwa mfonyini bi to ho se da chi bi o de be ye asema ka e pa cho ne de ma ntwa etu frɛ no sofo no de asem no kan me frɛ no so ka kire me se mo wo yale bi wo me mu na se me ba na samanka ono na adu no be kwa akɔ so o kan sa na o kate me efi sa fere wanya sika na wanya de o pa wi ntinu sa na o be ye me o se yade bi wo mu na se me ba na manka nkire na ono na adu no be kwa akɔ so o kan sa wi na o kate me kan pa ka chen se me yale be na me ba me ka kire o se me yale ya na enti ekoma asa no wo fa yafunu me pa cho ka kire me se wo kɔtɔ sa eduro no 5.7 na o ma me 1 month adam me ko na 23 May 2023 ya na me ko ho aka cham so o ma me 1 month menyensen 2 months kura atwam ti sa 5.7 no sa de koma no me pa cho me sa de sende ma no enti anu achi wa ma waduro bi akaka pempen no kwa no de ma afere me sika ni na san wo ho no na o ka kire me se kuma se de o ta abantin so ono aba obebra me bi ana me si yo me kura me sa ekwa na e ha me ba da na me ko ho no sa me si ne junction sa me pass free to ho no but enu ti o personal efrato yenko ne yenko di dwa kakra emra yenko traders charcoal powder asoye na traders charcoal powder wasoko mampon woni pentecost asore no ene bo ho ye fa tete atempon no so de a na de nananom ebeye ye ene ye di akire a bidie eyaduro na traders charcoal powder no eye bidiewu eye bidie ena omode enwoma bi afrafra no na enwoma no omde afrafra no ama ani bidie no edanso papa trader charcoal powder ba mafo dodo no a ena edi ho adanse se toxin anase poison bi ekọ widiem se wo wakaw nyanya nkyira kaw aboa bi anano ewo bro bi abeka wo no eye poison ena akọ nipaduanum no trader charcoal powder wate ebekọ na akumbro no ama ho atom wodofo duru ba bia otu so obi wa na furu aye kantan na furu esom eframa agya ne yam no trader charcoal powder se cholesterol no ebi ewo widiem ultimo se sadre no adidiri wo widiem amma duru ba bia ona nteketo bi anu abre untini mu eya asisi ye no trader charcoal powder enyoma be konkai e de aman kidney wo how eba ho a na wanhwe ye woto ananom ensiedo eno ti ye tai enu trader charcoal powder ebema ye kidney no anu aye den se de si bo adwuma no ebebo achesa amanyoma akonkai ye papa trader charcoal powder edi him ewo ewiase afa na nyina manfo dodo no a ana age trader charcoal powder atum wonu maduro na eyi overdose kura no a yenum trader charcoal powder beboa ye se wonu trader charcoal powder ma wedie num eye
fefefefefefe se wo yam eye wo ya eduru ba bia wo fe wo sen no bia be wo so ya de na che so yam ye ya no ye no trader chako pada ade bia ye stomach upset bia no ebefiri ho eye stomach ulcer kradia na etu ase obi na fusu bia entie ha se utwa akutu na wo sa trader chako pada ni bi na wo de gu glass mu a na wachim akutu no na wo de afra no wanom wafuru nyina so bete wafuru nyina be kofom eno na nansanya ya no num bia enyoma etete kofom kama ye traders chako pada ena mekanfo na media mam pabisu atifi efrise akoda no onim sa duro na wonom no wonum overdose wonom na broso a yema no trader chako pada ebeboa amanyoma akonka yepa wona wonom ensa na ebroso wonom sa hangover achi womo obi de duro agunsam ama wonom no ye no trader chako pada nyoma ebekonkai ede amayen ye kotobi ewo kolina ka ba dani eba misti eba ene dani heba Freddy Menseba ubenya bi ato blazer rekwa ubenya biato na de edi ujuma ye trader chako pada wa hu atufo we so 0243943413 0243943413 and 0260898914 0260898914 Yanko Sokorima Pom, Pentecost Asoran Temwa, na Yanko Trader Jaco Pada, Joe Apo Electricals were from Abadum Kumase, Abadum Ashanti, Joe Apo Electricals, one on a buyer, 1 year who say, Ampa, watching Ghana for home, na watching Asantamani Kumase for home, what you be a what ya banu your friend signal cable. Na sa signal cable, you know, a boy ye papa, na signal cable by you know. Omo no mo edai esise nyina no ni nyina eto atwa ye konia kopa signal cable ato ewo jo afam ho eye kopa wo yason na ye de edi djuma ewo signal cable nim duru ba bia wona okrasika koto no so duru ho na so Osei Aboagye ho na wote no a jo apo ebeto so sa na wona wato de ko achiri nyina no Joe Apo de beko akwa wo kama empepra de bia de ewo ya fie bia no yenkoto bi ewo Joe Apo Electricals Japan House MTN abrosano ena oni no edi ehwe ni mo pizza tafam wo RCC tasi run de nyame okwa obenya bi ato now de edi ujuma 0246 905898 0246 905898 and 543934550 near Joe Apple Electricals na kache yenkoto signal cable na yemfa eni yejuma abra hosem na sabre yekwen so banuma dro abibidro yemfa nkosa se unnim hahabamu a wodofon hawo ho baba we na wode na atwe ambese yawre hosem na o person no so every to ho eho na uduru e no so gosi sei sa na bodam ni bi de yachi sa se bodam ni na fa person na efie so wo ho no ntomu hu se person ni kura bodam ni na omkoje ye ona mo fresh omo osofo no number sa tam na me makwa awie ona mo friend se obi mba no ho me ka se na person ayira na ana wo se an obi aba no ha be ka se na person ayira ntino wono asole akwa akoje nto ofre asana se unu na person ayede abedi me ho ntino asana na mla meje asana na anko ana no asana frɛ me se person abedi ne ho na me frɛ asana se ko me koje person ne bra me na de obetuma kwa akra obefa ha se me sha okegeti ayede age asana se diwi asofo ne tie ne paade wono nko ade wontimi nkwane nchen adenti de ho ne se sofo ne se aso dem ho nyina asana nkwan na meja na ye wakumasi wonim de enti asofo ne so meja na ye na asana no kwa asoro ho dada na me pa cho won kwa asoro wo ho aduro na nso na de ne ko ho no Sompa FM osi asana meja na ye na asoro bakora won fa ne nkobio asana na wono no ko ho no kwaje na aduro no ono ya asore bai asoro ne din de minim yenko yenim asana so wontimi nkwankwaje person anam se adan na wontimi nkwankwaje di wi asofo ne ye ne de wontimi nkwankwaje ono nkwantimi nkọ
no onim die nti asofo no pese chenchena ono kwa na mbeja na yie wakumase no asana no komodie no sofo no akaso opena penyana de sofo na ka che ne se wonjai no kunu so wonjai no kuna no wale be ma fofora o mane 3 months obenyense sofo no a yesemu omonsa awade no ose asana nya ni kunu no ose asana njai ni kunu eti na asana so hwe nkomodie no na sofo no enya no ope no ano onya na no onya na nko beka anam se anam se na asana we na wote ho na wo kanfo ni anam se de wo ye nti a kire sen ubi yira ba wo nchen wo so wutimi ma wo aduro no ba wo nchen ba be pa aduro age a afero so wonjai ni kunu Ayasemu. This is 93. Edi okasi wonyani krono na sofo na nkasa obema bi odebe mansana na. E pa twende mintimi nkyere. Sisi ya nkasa pa no die na pese Sompa Asem Mpe Nipa yeye ma ho. E pa twa kama asem baako. O mama aduro bi ono anu gutu am half bi se memfa nkoma mekunu. Anajo 12 ana wonfa aduro no mfa nsera. Ndimi kundi aduro no sera asa wo so wo de sera da ye bi obeso bi an. On frene nka nkyere no. Ana mekunu de sera aduro no sa na o frene ka chense aduro no de. Na da ye son nye baako si. Ana frene so fo na ka kyere no. Wo so won konkoto susu box. No on top brighter. Black 1 yard. White 1 yard, red 1 yard. Na odisika be she susu box no. Na wanya kura ye 4 million. On fa she susu box. On fa she susu box. No fa mre. On fa sa ka ai brighter. Black, red, white no. On fa ndran ho. Na anajo 12 to 1. Won so fa nkwasi ye nkotu tu fam no e wasi ye ho no won fa nsie. Ana mekunu se we de mintimi nye. Waso won fa nsende no. Na obaya ama no. 4 million in shesu subosu ni. Na anajo no de o kokoduro nti won kwasi ye. Me pa twan. Ajo. Wono abaya ama na mekunu se 4 million de. Woni bi. Wonya sa sika no fa nko shesu subox mfa nko shefo. Ana o se ni sika yesen. Ana o so nde 1.7 no was fa send me na me ya ama. Ana mekunu so de ko send ye. Mame enti sesia no. Efri se wawodie no kakoshe mu no empema abontin biem. Me pa choda bi enyamba ye bat eyaw no da so wo ho. Yaw no da so wo ho. Me pa twan. Etu susu se awodie no koda ba bi ese da. Me pa choda bi. Na efri ho no waye wanwen se wo de be hospital me ahwe se da ba akoto ba bi ese to. Me pa chwa me nyanka me ko ba me hu sika nyina awaje. Still no un sentiment for furu. Me pa choda bi me hu hwe. Ti se opese ye de ne ma. Sompa FM. Me pa cho. Minim de me ya fa hu nti no. Ka me de bedam. Na maka bi ama me. Ma fa bebi am de beto a. E be yi. Okay. Ya ne sofo no atwetwe nkomo. Ya ne sofo no atwetwe nkomo. Yenhwe abrewatia fama abrewatia. Fama abrewatia ne sofo no twetwe nkomo. Yentie de sofo no so ekan ye. Efiri se ye nankasa no yen che ya so enti asem yen koye ni. Miti opa. Yenina ye tie Sompa. Okay, yen first of no ahoma so. Yen friend wa ahoma so na yen hwe se benya no a ye recording no amwaye papa. Yen hwe ne sofo no entwetwe nkomo ewo ahoma so. Dan Keba complex wo frewu.
danka ba complex oba kumasi kropom Ghana ha no emfie edumiensa wamanfo dodo no a na ebo eje dank so se dank wayade ye mammo ene dwo efrisa yade pinu a na danka ba complex so tu asem ewo kumasi kropom ha ma miankasa mani ko tuamisi ehunu bie na dank nupa eni mfidia ewo na so ye no enya asem keto akra yenkopachi number 2 eho ena dank na so ye ewo na dank eba ye no say ye nyodwo ya de stroke ho say infertility anase enam san ya de no dank enso yenko enko yanim yenko enko yanim panipa memo akwa aba eba Asem Mpe Nipa dwumadi so padi mejo osofu bibia boko de emi adom akwankyere papa kama pa de emi adom ho ye ababa wa bia ye frɛ no Pacho from Adane Papa. We pacho se afro say. Adane Bo Kwankyere Papa. Ah, we are Kwankyere Papa. Ojo. Adane Bo. Ah. Adane Bo Kwankyere Papa. Adane Bo Kwankyere Papa ankasa wo fa hin ankasa. Pacho say. E fa hin waso ye wo. Obi ankwanta. Dua ankwanta. Okay, what's one din they say? Word of Life International. Bread of Life International. Word of Life. Word of Life. Word of Life. Okay. Okay. Ababa wa bi de na kosem abedan yen. Ababa wa ye frɛ no Amina. Na asem o ka nyina ne sɛ wa mana kwankyerɛ amana wodie atwen. Ya asem bi a asefem pa. Panipa asem ababa wa kan. Wodwen ho sɛ yampa. Baba me ho ene pe baba me ho bere mo me no ni pa ba kasa na mi bi se se no frɛ me wo se ade am ye ma na mwa no nye ni sika enti se ni sika no so hia na ma na sika sika afu bia ba na fitin ni sika sam no de waka eno de da nkyɛn na sesia no ɔse na pom den enyina so efiri sɛ wo ma no kaka pempen bi so won fansa na miensa ama na wodie atwen enti na wodie no osofo tiemie na wodie no atwen enti na wodie no twen saa no sesia na akwa ya asem foforo ama no sesia no ni sika na da nkyɛn na pom den no so no akwa twen sensen enti pani de ba drop pot na de ma no ma na wodie timi atwen ba saa habaya do abisu kapempen se de wo kan kapempen na me de enti enya boni am de ma ma me na boni din no ma me bi amana yusu da enti o ma me no bi se be ka so ma bi yusu da enti me no de enti ono yusu ekoba asa na ekoba asa no wo bo wa mane no de na wo ye fa ho ekoba asa bu ne na se ono no ka che bi se bi ko ono na bi kan kire se na wo de api e du se ka nfa na ba me na nya kwa nko na eye na me twoma ne ntem ana o ka kemta ba ntia bo ano o yusu ye no ama na wo de eye ne ya me wan ka dem se bi se de o ko ne ti and o ka che be me de se no me sa ta so be bi ono kwa ka se me bi ti me ka che se na me sa bre bi na bi mo se nti bi anko bi ya be da na bi mo nti mi anko se de nke bi mo kwa bi anka ye wo ka ne comment complain ati de wo Panipa sesia no oya nyame sofo fine magitum na haban no a wotete no wo tumi krata so ote haban muni pa ku bisam last 2 weeks aya me program bi otuan nti ho na me kyerɛ haban wo ma ebi bi bisam me ana me se me di krata dum me yese o me me kyerɛ kana munyi aye krata ne bi ma menese sesia no wo tumi krata se otia haban enti papa sofo akwankyerɛ gye unni tumi krata wo de tia haban na ahaban a watia ma baba wai na wode atwe no wonya sure se enya haban bia na atie o enti no saa baba wai na wode atwe no woya sure se wono ane yade ana wa haban no ade ma no na akwakofa saa wo yoni na ba apali mesda me chere eni na bisna no ono so enti bi chere no enti de bebo ano se ye de ku hospital na ya haban ana ma na twa ya e ka bi on bi na na bi be ku bi me afian kwa
enti panipa dabai na beba ne atra studio na wa be kyerɛkyerɛ wo nsɛmu beba studio dabai na beba be fa no na mpokura yetumi de na ko hospital efrisa baba wa no na wo de no problem ya ba ho na ya se ne ya ne sisi ya ne ya wɔte wo nyina wɔte wa no de nsɛ miemia ne yam wɔ se acha nansa na wo de yi etwe edie benko a dabai na beba be fa no de na ko hospital ne akɔyɛ sa hwehwɛ mu no adobe ready bi aso pese o de next your number yi de mo ba ko number mi fe no bia me fere no na next week no e kira e fie Panipa Nyakopon hyɛ no wani monyam a ɛda dwoada ye hia kuma se tie me ye pa ɛda dwoada hia kuma se de di kai woni tumi ya de tete ahabai what ma say etio se wa ma me amefa na nko hospital eno bayi kwa akoya asem foforo kra de amawo de atosu mienu osusu se ababa wa ne sika se nko ano de ma wo ne tua ne ka opani ni bisha me ka chi si ankasa de me nim dodo a de ma me ka se e won sidi no no fe ka se e twiti bia e be ye kini ento no ana wo bobo no ento no ka je o de ma me se de be ye kini na me so me kana sa enti se koba ne saade a na chese dadwoda no ba sikasem na ye behwe ni aka ho asem e ba so me ni problem enti dadwoda ye behwe wanim that's wo pay yeso eda se achichide e peni moja dodo a na se opa achichide moja dodo a na ye dinsuo efrem se wa ma obeba ma na broso enka za nchem se wo ma obeba ma na broso omna Samuel Oforisuo medase yanhwe na ensuamu ade kakra opani ni so beba na ono ana watwitwa ne nsam so ntam nanso nipa ho asem ti no ye besua ade kakra wo maame unua na odo koye no o se friend sei asana ono no wonim sofu idada meboa okay me catch you praise udin na ekopi ho no ho din na ebo nyina no unua na keka kire sofu ne ba me busa nsade no sofu no kura wanka na kore me ba ho de nya botre ye nyina ye du ta me bu ho a maka sa asem se ampa se bibi betima biti nipa pedru me bia hwe ba bia oka se wo be so anadwo be ho ahwa se 2 se 1 akusu ha oka sa asem no saade no se obofo ba wo so ana se osusu se spirit bi ni wo ye adwuma ontwe nsan ukia na enye yi eyede no satan ne se nsuo bi da ha ya nti kumonko na monko ye sisi oho na se sanka ye fa ba na ho akodi mawie edumre bi wo ho no mo a Oforisuo aye se wo yire jawo na hyew wan hwe ade oba akofa ne friend se mambisa afa hu obi akwa na wo bona mane obi ana wo bona mane etese nipa wo yade na wo pe bibi na obi so obaboa obi na obeka hwe amwate ase na wo nwua no wa amwa ese se oba ha bi unwa asana no ese se oba edu me bi Oforisuo edu time a nipa ye hu nipa to etese omo tene no ma obi betime hu abrampa ho asem no waka kire sofu bi se o mi nipa bi se o yade o say wonim ni fie mu nsem nyina obetima ka kire so uduru ho ape eno ne first thing obebusa wo abrampa wo papa ko onje fridge ya ka sa asem wo kire wa ho mi donyam se wan hwe o sika bi e wo ba bia obetam de abre no because waka mahinta se che se oba na sabe Samaria ni ba no sa na Yesu Kristo hu na oka o hye ne nkom okọ ni kuro mu no okobo ose because na de ahinta no onim papa ne da eno na nipa bi de agina so eye se ye keke nsa no be 5 na etomu a me okọ ya na okoka che unwa bi sofu bi ama hunu pa me se bia wa ben me ko ya na oka mahinta sam kire me ya na edume bi ho no ma okọ asori bia se be sofu ro ni coat se ya o peti se ya na nipa tigu sofu ne bia o to form na ye tie sompa o to form na ye dan obi timi do obi ne nsesi obi ne nasi obi achi ne wawo no na oda form o se mato form sofu ne bia ben o ma ye sa ma madafu bi ne maame ani abo mekwaye ayi washa bi wa asori bi those days no na maame kakaka bi sofu de ne nsa to no so
ne wo bompa na ma yire mami man ti so ma no so po ya moja na mija ntom sa adan ade nkwa na wo pe nkwa na koma si so na mija ne to ho fro ma nya wo hye biem na madam fu ni mami ye de ensa to no so asofu chese no mom ebinim wo ye no etan de ensa to so obey kikiri ko wo mami ko foma na ni ko bo tebu ibi so na ni apa be si ne ni nyɛ ya asofu ni binu wo so obeba de na emu me esuamu ade sɛ wɔn tie na wo kyerɛ obi afa ne bag ko ade na wo ko na hu sɛ ya ka asɛm bi akyɛ uti no ebua ofo sɛ ade we de nte saa enso ye bɛkɔ wo kɔ ye no sika wo gye ye no sɛsɛ wo so de bɛba ya ka ko de bɛba opɛ na ade ntam to wo sɛ maka amate obɛba de ya pɛ so ofo so ntutu makoti aha ya mu nipa wa asɛm ne kan ya sɛ wo se obɛba ye tena se emom ba ni kura biam sika bia na afiri obai wokɔ obi frɛ me sɛ saa yi no ɛyɛ deɛ bɛyɛ na ɔde saa no aduro bɛyɛ kaka pempe nyame na bua sɛ nyɛ pepe deɛ wuo kasɛm bae wosa kaka pempe ne saa aba na kwaku kaka pempe na kaka duro awo ɛyɛ duro obi frɛ me man bi frɛ me sisi a wɔse o saa hani akora ba so a wode yɛ ɛna duro wode ɛnya advert na meyɛ deɛ but ɛyɛ saa ɛnyina ɛmoa but wonim deɛ nti na ɛnyɛ biribia na ɛtimi sa wonim mo ha duro bi wɔ hɔ a ye wo timi fa pompa duro enkosa sɛ behwempɔn aduro eti anya dia minim sa hon konkro bi na kakyere sɛ won fa nsa maami nyankopɔn na age na esan ko wu oba wo to asɛbu wa wo de atwe ba woni wo bɛn ye bɛsrɛ ya sɔfo ni binom de nyame aka mo mienka antu nyame so de nyame nkan ye no wote su sɛ ya ne nyame wo su nti sɛ wote sɛ na me kakyere mo tiade a meka kyɛ mo ani na mo ye sika wo gye ye no wagye obai wo so woni bi wo se me de asɛm ne ma mo kwa me so me de ma mo kwa emo correction bi de ye hu ye kwa obeto masa ma meka ye nya akokɔ ba bi adwane ye o because no man na ebubu ba no ye oboa but ofosu ye ntwa so okay wo so obeba aboa na hawa ye nse ne bom ye srɛ ye sɔfo no de ne kasa yi ani de kwa so woni ya kasa kama ye wie yi edu oba ene ebe wie omomoden na wo mmara wonfo hye nyo ye mpese ye be wie sɔre no na afi ne wo san ama obi abɛfrɛ yen ɛna mekora me ma ɛno de ofoso manfa bintete okay pokwa bra ofoso in fact ekobasi ya na apapafo no na omo ho ya aka because sofu dwuma no ene ahaban enhye da entale saa ahaban yetinde onim yetinani aha nti se ekoba se sofo de who is theology o church as teacher so at as nyame eya ado no bi woni a eni no nyame nhye da mie ni nwurase o because nyame bie ni ni nwurase a seven previous oba ne pieto kura no obehu ba nyame nya sa mistake no hat se phone message se message ni begusu a wona wo read ye watase enti bia uti bia obi na ho bi ta ne mande ya meta yi ba se ye sheda honhom ayera honhom ko fa 70 million blase fa 7 million bra no nyame en kan san kire sofo fa 7 million bla menya hon kokura te so attack by force 3 million fa send me CCA immediately quick na fa bishop box o de box na se menya na on cross aka cho say scan na was 1.7 was the first send me yama so for ama me yedi ho ya kakra in fact entwaye mo ye ni nyame ho agro. This is 93.1 FM. Nana trum won kransa me trum aha oh hey abrampa if you don't of save you wo there oh na me mako na mako akwachia no na wo hwese de na hini ni sitie ho a wuro kra no tumi utimi sesunsun e de ho untimi mfa nye san kwasasem no sina mpacho atase including nyankopon basa ya dum woni munyamfo sei obo ni wiase na sabe woni a na wapa atom fa nchebetefo na wutimi ye eniema edi wo hu ni yaw edi be wiase abofrei
omani anna ho ne kunya ni anna ho na me po kobra de ne kwanya menye so fo krampo na me ma mfa me yire nto ato press hawo wo fo fra me yire ba ko me yire kra na me ma no wo ne se won tie me me mo ko bare so fo no I don't care so fo nye sa mistakes are ko frɛ course ni no frɛ ye program ye kwa ha ye say what do me ye ku tinya me asem but there is no enshebia de be wura ni ade mu say anadwo kura na sofo wo to me say me frɛ obi yire ana obi kunu ana obi ababawa ene ye koja me yie ana ye program na sofo na no frɛ na o kan nsɛm kyɛ no nsɛm bebre ni nyina no mo ma ye yire nyame som e ma ye brɛ ebre ni nim na sofo ade wa ye sire nyankopɔn pa se ebeka yakoma mo because asem we bra wo gem kwa mfa nje me de ade a nyankopɔn de bɔ me se me nsisi obi so wo ne onim nam kakra wo hu me mpasisie me no ya ade na ade no emfa na obi bia bidi mo ntam na makopa bo sam de aba me mpasisie enti ade asofo no ye no se obetie duro abra woni mo duro de ye obi aso ne nipa se do ositie na obi wi obese abu no ebedum le bi kwa no osa kopɛ ni mie kwa to osa ebogum se onko gya ni kunu eno de yesofo yi mesoso me de me de tete ye bompa ye se ye yakoma ebeto ayam me kan bibia se ade wo ye waye na wagigi ni sika no so obe no wo check ni sika no office karamas sister na ene edwo ye beyi me di mebo yi makasa oh yes bra ene memo yo ene memo mi kasa ba me mono what dey oh me mono asem kana me ka oh bra so for me mo asem kana ka ye wa so be ba ne nyina no e ya trase okay ye to da no ma hunu na kakra ma nyi so for ya bra brantem because dia o dia ya baba woni ni kuro in fact sa baba we pa kuta kusia obubo do be nyawo okay so for ada ma ya munipa wa ya jobra oh so ya munipa abrewatia afoso ma wetia enko so for adanebo papa akwankyerɛ nka ho your friend na akwankyerɛ ne bai but also the adanebo papa enti yan kan chance so for asem ne de okan wa do no so ntie no wa so for one ya doctor no benya asem o yes ada so for akotena nkranza and na me wa ma o ye be man ba be time no ebara so na mo na boy se twam wo hia ya ko market no me nua bia onu wi pa na ni abre na o di ne yire ni mako 6 every corner was a question you know when the boys school and I'm teaching them when I'm doing oh na doctor kokra mami ti ayi ti o I had an papa so for kan went ya tie fo nyina so muntie ne wa watwe asanti ni nyina mu na ne ye munti na ya na ye de ni break kasa ansem no na ofo so be ma papa no watwa na asem tie asa abu akokokon na so ne yenka bi emfa nkyere wone ababa wane ne yemu ma no mu a sa wo ne ma ya ne ye ni afekire ye ho no fo so be ma ye nim se awo ye oba bia ni monyam hye se owo ana ware na se akwada abem a de enigye sonko ne atenka so no nko na ya na ebeda montem ma bond sonko bi beda oba ne be ma ne ntem esa akwada na wode aba no ana omode na ba wiase ne nti owani bia na se ne titru na ema no na ni da so ne na kwanhwe se nyankopon be ma no ba na ode ato ne na so na bi wo hwa ya ye mfa right way no oba wo se ababa wa oni ni kunu ware ye no se mfie mienu nie mi hu on country hospitals kra wakwa se bia makot 21st clinic ana makot abita clinic makọ ebia clinics ni bia hospitals ni bi se bia mo hwe se bia ma wo de ho nsa na se problem bia ni ho ana o minim se o makọ bi baabi sa ena ema no mu bi nso so adidi sa wo na chia ma baabi asese wo makọ o mu kra ne wo no ho makọ akodidie no enya asem ketwa de extent say yetimi di bi kura mpokọ epoano yetimi di bi kura mpokọ nnua ho obehu se ya twe ne kra ne sunsum no e de akọ akọhye baabi ani kwan se wo hye ena makora ne nti but yenka da bia ya na me say oba sa wo ne be ma te se okunu ene yiro a ade aye ne hia pa ne se mu mienu no do ne ntiase wa montem enkwada ya de omu ya kyede efiri nyankopon na so so mu ba
me ka che wani bia na won ye se osusuma ne ha no na nkwada na ya na Nyakopon enam awofo so de omo ba wiase no ye bebla wono matete wono mu a ese nu bre krampa ye yemre na ye hia wono se bia wono beba ye nche na bi krampa ye kase no no makodi aware ase e bia kwada na na sa wo ba na ba ya na wo bre ne ho no e bia no a wo teche osusu wa ba abere wa wote ba bia ja wo pe obi krama na hwe wo na sa tam no due to condition bi nti no akwada na ntimi mehwe ubetimi awo akwada bi kura na ne suba boni ntene no wasa akwa yira wasa akwa ye basa wasa akwa ye bed ne de ato ne abusua no ene bia oman ni nyina so ubetimi awo akura be bre ne ho saa so no ebe wie chofo so be ma enye de epa nyina na ya ne yenya me ka me na kosisa saa wo ne ma ya susu fo so ho 2 years onko baby asen ka se mo ni mre obeka se bia ohene ne de wunim ene ma ewo mu se wunya awo a me pa cho minimo pa na so no si edi a kire nso so a baby a ye kra ne yesunsum be kwa akwhye ene niema ye be fam no wanhwe ye a Nyankopon anya dom ene na wodie ye a woka etwe ba ye ene Nyankopon anya dom se papa ya gia to ma yenim na kira kwan a ye be hwe so be ba be hwe no wa bre nyina be di akire e de akwa hospital e ka hefa na ode fa obetimi ehun se bia na wodie no kra no e go bi sa akofa kuro bi kra mpa ba ho because up to now otimi esa Philippine wo ho no something is wrong somewhere. Eti ye ka che ye nua manum ni titru okra wo ye kremoni eti wukunu obetimi aware bia obetimi aware bi bat obeka se bia wo pewa wo de obi wo 51 years adami nim se Yakopon ahira mem se rade eye atoma na bra na mi nya sika obi se opa ye akoya IVF enti mi money bi sia ni bi madam for bi nso so fra me ase we de ekohia ye madam for guy bi nso so fra me from Accra say obi se me man 400 million na on fa nkoya IVF na o di ni fie pipa nyina ma wanya 51 years one enti ase awo ni ho amesra mo yesu so fa hye ye ho ye be boka bo ye be kwa akofo ye da di abra ye sunsum huhum asem krabo no ye sa de ye ho be kwa akoto ba bia ni kwan se ye de ye ho kwhye enti mesra Emma no titru says I want in my hospitals. Ya one nimu de wa one some to one first clinic. Now one more shay ya shana say be na you see akwan who masaboa and that's what motion no mo say we say no ye who bibia wo mo dia then and I say be omo do to address aka bia one beba sa makropola nyu obi a de ba wi ase say wo ba bewo obu wa wo dia ne se behwe obi bi obi die ye nda sa tam no no so won kwakura bon na sa wo mle wabom no wono so ba be so mu na erade so nhira eti yesra baba next time na mo na wo tu ye no ma ontu sa anamo no ebiem na wonwu ya wonim de obenya de akwaba ye betimi amo ahwere won kwa e betimi amo ahwere wa wo de e bia wo tam so nso se wo na wo de mampa America wo opele wo sa to bo ase na de ehia ne sa wo ni ukrum benya ntiase anyi wodo mumma mumienu pe ana mbetimi atra Seattle say mo bebo nkokola e bebo mele wa abla mo te faako owo ma na edan ya etam o ka mo mbasa afiri won chen e do mo ti adomu enti yesu ma ye ni ene ya adwiri nyina nkwa wo no se ye nyanya wo na ne ye pede ye ho ne ye se ye mompa ye ne ye pede ye ho de but ye pede ne kwa pa so ne ye fa professional way na bia mo so papa no fo so de me di twa to ne se yes na na da bia na me ama eni wa wo de tete ahaban ne ade wa sofo ne mi bi wo ho a nyame adom wonom kwan a ye fa so bia haba we se kwate fa side draw we se eno de bi wo ho na emom ya yen kan ne se hu se enye nipa nyina nye nipadua ni nyina no anase nipa bia wonam ho bia na ne ho pesa bibidro na wo de ma no no make us say baba we owo yade bi chronic illness anase sickness bi wo ne ho e na papa wunim e bia no so mpa bibidro a wakwa akwa yade ne de abene ntia e basa hu kosam eya wo papa ne be kasa wakwa akwa bente no yes ran so watwa ne nsam tia so e betwa ne tia nyame ya dom mande odomfo ne dodom ye na sabone bi ensi e behwe na nim oba ye behwe sa ba bia wo se ye de hye no ye de behwe na front baba we ye be se ye de be ko hospital e ka bia be bia no wasom te se de work na ne sika no so akodi on bia no ye bu nkonta no watimi nso atua de amanofo so be okay ye besre se empempi ukwa asode na ye frɛ emma omo epema ya no mani abriye omo e very desperate enti akwai bi so no ya na menhye na nwunu wo mu pii firi sɛ ade wo awadiem enhyire wo awadiem nyina eyema oba so na nimonyam eya awade tuanya nimonyam na wie no na wa anya mu nhyira no a eduru babia
enti ye nua no ma 7 praduasa ebre no nso ye se Yakopon edu omo ma ne bi no kamese se ye omo nto omo boase efise Yakopon wodu obia de be ma no se de se ne fata no de be ma wo so a eye ni brem eye time enti ya omo nto omo boase na papi ya na metaka ukoka sesi ya na asofo ni bi so ene okwa e trouble se nyame mfre wa emfa kom anibre enko fefa bible nso mo to mu asofo ni bebre makwa nkyere nka Jeremiah 23:21 be ka kyere wo akwankyere ni bebre mfa eso still wo so wo ye Nyankopon ma wo ye akwankyerefo edie benko nyame mfre wa nye nyame dwuma nko ani adwuma de benya sika o enye nyame dwuma nko a ene adwuma o de benya sika eno tie akwankyere papa ana musin de osin ne sai adanebo ye besre se edadwo ada no wanya hyebo se obeba no ye tweo na de se fata ye de ababa we be hospital na ne sika wo ho no ubetua mesrewo yamane mpomporo Sompa FM yanko computer so gedi mrasisia okay wayo hello dog oh wayo we just watch it dog when one get to I can say maybe and wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame se o munyai de omo wayo si kire no ye ntwa movie wa ha dog and challenge na cause na at the posse omo because omo be a rap to you no who say omo nkase hey what say wa mu na be ya na say wife me ba cho my wife no be fana mami dog hello madam dog yes madam right almost all mama fans but nye no ne de marking scream no kra wa ha eno de nyina ye tie Sompa na wo se wo beto 5G enwom ama ya na so be ne rap me ba cho me tumi oh is there so nwom no ya to nyina ama na so aka na rap o ja mo ma fa na capella we ku amfam ansa ene ye tie o 5G. Is it no so be rap na ansa na no obeto nyuma na meboa ene my acapella name Mizonaribo Asaverine Mizonaribo Asaverine Sana Puamu Banadamu Sompa FM Oriba na di oto nyum no kra no de ne ha me te se o sa no ribe no de wa chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na se assemblies okay why are there pa na eno no yemfa enti ye pe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kra ma fa foforo bet mze wa yosi mintimi ye na yesa enti ze no ye pe wa wo nwom ana se wo de ye pe wa wo rap mpa chow misro wo ye obanti me ma hip hop low you kra ye nyina ye tie Sompa ya man wadaroma eti o ye rap mame yo mizo ye mizo ye mizo da yan sense okay the mizo da yan sense okay the passport banana to tahu fruit di yawo just me unindi ya energy ni ube fano pa
Visa, yes. Me ba cho yen wie yo ti sire ndie enye food stop wadaroma. This coming too. Daddy. Yeah, rap my uncle. Last one. Okay. Yo, Mizo. Sompa FM. Mizo, yes, sugar free. So yes, sugar free. Pineapple room, banana room, fruit be a room. Yes, sugar free. Omomola, ubenya huwade, ubenya energy. Yes, sugar free. Uwa diabetes, akuti minindi. Jamredia. Yes, sugar free. Utu minindi. Mizo drink. Now no ma. Etie for why you see ready attending can in fact where you see it no yentimi nka say ye man na nya sa party a go betu esika anti oh what mama no see e and you say no all the no ma wukuna ba be fa ana say when you Asem ti wa ba be fa wa de ye nyina ye tie Sompa e ba cho umizo wa Hawaii ya da se pa say also why you mama friend say Mizo. Okay, just Santiman Ajatum and Sompa Asem Mpe Nipa ya dia Odiana dia Asem papa baby ya kokon akono anodene 055131 055131 0548 na 31 ne fa course ba ku mienu miensa bi na ye fa kokon na story na ebeba no anoden papa hello udin baby afrefre yentie o Sompa FM. Yeah. Ah, magia boso. Hey, and no man no obozo into and sister will be watching to your two origin seeker. One will be out the action about 1 minute through a down here a hebali. Oh, yes, hello. Hello. Udin baby afrefre. The Black Moses. Black Moses yenti o. Pacho obani de me blame no bebe ba ne sister no me blame no because so wo hwemu a nipa de okade a especially awo me be brese obepe because krama be no no apa na awo ho so ko tiaga but mesre say mo pa me number no ma oba no pa ma ni kini eni no ko mo be de ko ba se nya me ne pa inshallah e bi anya me be o mo adom but saka ka pempe na oba na asa no mo hwem ye meme duro ya me na ya na adom mpo kana wo die na bepie de metimi aka no no legas okay hello Udin baby afrefre melele siwo me da free wanji yenti o yo baba me besre yiniam ana mo bi wona aya na wanya kana ne ho se pati ana mo na papa na sofona ko ni ni ka ta ko ni na ya ko ga ni ban ti ko ga bino mo an se mi mo awan to Sompa FM. Dengo ya ena ka idea hello. Hello, good evening. My just open Nipa baby afrefre udin. Oh, me de Oliver me kasa free so yan fear play. Yenti o Oliver. Ewe na me kana se obana na na ya bro se mpempi ma ya na mo ka wa ya na ni be no. Anokwasem na de ko de sofo wanya de na mere me ne kofa ba ya me kase oba na sana no ni mu bi
ɔne sɔfo no ayɛ baako ɛna maasa adeɛ no hyiiɛ no enti mi na mɛka sɛ mo wasɛ na maka na sɔfo no wasesa no nsɛm so kyia na nkopɔn yɛ adoma de obɛdu a monhwɛ na momfa nokorɛ ɛnto yie na yie mmra yie masa mɛka no. Okay. Hello. Baby, I'm free with you. Hello. Hello, I will call me a piano. Yet you. So I told him about here. And now I saw for no mobile. I agree with no muji. And told you what you're betting who didn't know fish and now catch you, but what do you mean? What is up now? I mean, a piano, no. I don't know the Hano. I binom asofo no binom. I don't know the Hana Macan no. What is up now? Until get to me who fears me and no catch you, but on to me then, I know who Jimmy. Aha. Until the fear, I will never appear on them. No. Yabatu no mona, Bibiana Yadan. I will pay a soft one Wakasha, yet I can, you're working in the Afiano. You are training. Now, okay. Kwame apia ne bowura mu no. Hello. Hello. Udin baby a free. Hello. Papa baby a free Udin. Me ba ta ka free ma pro. Papa yenti o. Me ba cho. Oforisuo adaroma. Me madaroma me tramu pa. Me ka free ma pro. Oh, yenti wo papa, yenti o kasako. Oforisuo adaroma. Ma me no. Ban wo pe na wo pere. Edi extra mo edi kaka pempe me ni fie mi hu se bisa. Edi mo ni sita ma no. Mo ni sita ma no. Okay. Pempe yem fansa. Okay, dodo no a na se kaka pempe yem fansa obi kura se yememadru. Ye hwehwem na yememadru a. Hello. Hello, good evening. Maje Sompa Nipa baby a free udin. Ye nyina ye tie Sompa. So kaka se me ma obi ya ba no. Someone to what be anyway. Opo na ne nam kwan. Ni ko nyana. Bibi ko ho ne amesram. Abubi ko mama ne me. Ammo tu. Yo na o mu amukwa hu. Okay, aha ne do ofre no nyina esi enti ya beka kire sofo no se anwumere wo tie yen wo mo ete sofo no edin ene na asode no enyina so enim asem wa ye ka no ye besen sa adwobro dadwoda Sompa Asem Mpe Nipa ye betwe no na yaka afia asem asodua asem na mmom ye obi ne kumantwi da no obeba no so no ye beba fidi so ye masofo enti ase ye woksa kwa no so the oba no enya atrase na ansa na no ye ko 21st clinic embassy here 21st clinic se men kan kire wo say Siatica yade no nyina manfo eka siatica no 21st clinic nkuto ne timi siatica ne tu ase o wo de bibiduro ene tu ase wo manfo dodo no anim siatica no 21st clinic nko a ene tumi etu ase na 21st clinic eba ye no wo manfo dodo no na ebo na baso bode no animu abaso bode a wo je bibimem ha ene ewiase afa na nyina no enya asem keto akora bibiduro ano nam ena 21st clinic Siatica yade no o manfo dodo no na ato na nanom ensiedo 21st kenekese na nwumre men kanche wo se ya de bibre bia de free tru nua no kosu na ase wo de ba waso ye wo 21st clinic aso ye bia obetu ase na wo de amawo ne sayo nti no o manfo dodo no ebogine so no 15 branches ene wo Ghana mamu ha laboratory ne scanning fidie ahodo massage ni nyina wo do be fam na wasawo yade na wo de amawo ama me ne wan se yade dia obi benyawo na ye yade eno nti ehwan overseas kuma se afa radio nchem hwa na obehu 21st clinic oboase akra dometa makasoa takwa di kofodua enkoko sunya ni brekum wanchi tachima nkranza gosu de bisu dwabo so 21st clinic osinye minie 0540311311 0540311311 de wa ba no anya atrasem na wadofo enane na nsan ya tabida asem bi to ya pronso se abrantia ye friend Frank Amoa wone Malali Adepa ene ye adwuma
na saa malali adepa no eton next ho nwoma milo eni nido eni adeade enwoma malali oton eno no ewo ukọ adum a eho ena woton nwoma ena wo warehouse kama ewo stadium eho ena malali adepa ne nwoma no ebiguo na woni abrantia Frank Amoa wo betena ha se malali asem a wone no edie no ense emfra emfata ni nyina ne se wone no ya adwuma na afekora mai na woton nwoma ede koma no kama na enwoma wone no eton abosome enso no eka watabiri ede ato saa Frank no so no enya tiketwa tese wotwe ne kon ba bia ontwe na receipt ahodo a abrantie Amoa ene no ya adwuma nyina no watabiri ede ba studio ha ene yenkokkotia wo say ya boss ye ne no kwotranse na yenkonkratem yenko computer ne so every say yensam trofo yenim de na ye ne kwotranse na ba bia lupo no ewo se obi na manipulative system no ye behu wobi na ashe sa system no se emmo papayika eno so ye behu wobi afa akro no nto obi aso se adwuma wura wa hye na ne kro no ato ne so nemom ka yenko hwese system no akasa no enfonso machine so a every say ye yenim say machine can work 100% efficient enyam from so na when they instruct computer no eyinipa dasani enu tino ke nyina ye kohwe ni ehwe se enfonso no free hefa ni yensiesie ene ye koduru ya ene yante asem de ye bofotene me pese mekeka kompi ye bofotene ankasa bebai ai bechirechire mu ansa na ire na wuram na ni bresem no woko ye die ne kosi ya ye de ache no ansa na ye che no no ne yaunti no ne yire ewofia ha snap ni kosua wofia ha asembesi o ya photo samfo ana just o yipo nyoma free bag nim photo samfo okay bon to fama yen woko ya woni malali adepa ene ne crash ya ohwe ne computer so no kosia ye no e de benesi ye mo ne tofa efisa asem we no adwa de besa ato aso hosi obema meda asiti na machieti fo ne ahwefo a sabre omohwe Sompa TV na omo sentie Sompa FM enwumre nyame nhyira wo mu nyina yo asam ne ba bedru Sompa Asem Mpe Nipa bedwa enim na yewura chief producer de asem ne maame se menye nhwemu na memfa mwipa emra eno kwasem ni na no dwade etwa mu ya na mene abrante na obebo okwa edu no ekọ ni boss no ana ni penin adwumam ho ewadum malali adepa madam malary enti ekoto madam yampa ono nso eye se ono ni mom de se basika sam ne emunkuntaya won hyada enuru ho sa na mom no ne crash ya ono mom na ehwe ni sikasam ene emunkuntaya nyina so ma no nti ebenya abutre na wato nsa frɛ no na waba na enata sa adwada no na ya hwɛ nkrata atem edin kuntae ni nyina abɛwiye no kwasem ne tena ho be sima duonum kɔdɔnhwere ba kwansa na ne crachin eba to obedu ya na aye pɛs ya bɛhyɛ sa dwumadie no ase no ɔkyerɛ sɛ nkrata na ye bekum no ɔno ne de enye krado ndinka bɛya anka yenyusu meme de no mum no kwaduboni na ede abrɛ me no na yemfa nyankuntina me se dabi because ye wonsem bi o ho amepese mebisa no tinka okuta ne de a na wayi ano wo ne krata ne so ma me no minsu me kuta me de na me kuta me nsem na wayi ano okay ti me yense se ni ho de a ene ye ompe ekire na onkɔboaboa no na onyane nyina na wato me nkra na me ne ede ahia mu ti ede hye eye wukuada eye enra ewia frem to bre na yekodru ho na abodon kwa pa ho be si maduasan ekọ na aduanan yekọ ye se adwumaru ano o meeting bi nti no enya maso e ma ye san dan ye ni bai ti na dai na ye de share ye se wia prem to bra kan no ye de nkuntae ne nyina be sha ase nti atiefo se mo hwa manimu a enkrata akese egu hei ene ipad ene niam akese ne nyina e wo mu a me nso ma ye me research ye pa se investigative journalist enti yekodru ho no na madam enyama medru ho no mti esan atwen be don hwere baako omse madam oba enti yate ho na ye hu se ampanantie bi eba ye hwe ya madam ne mema be mienu ana miensa eka ne ho omba ya tena se kama se de ete afidie so heya omba ya ose nkrofo no omunie
oh madam obi a ya fra ya de ne ma nyina ba ye ben hwemu de nkrofo ni ne sesei na krache ba ko ni card say oye police officer o hwe card no so ai ene ye hwe so a police officer a free central command mami abebo ko edu atia abrante na meka ne ho ne ko ye no say ordinafa kwan bi so a ontia sinto da kodan police for so omnye nhwemu ma me che officer and say no cross asa maame ne de asem bi ato ne so na emo ma abrante de na kosam be da Sompa no ye ne maame ne nyina de ahyiemu a ya ye nhye se ena hwie nke ye ba hwehwe nkrata ye ba betna se na ye nkrata ne mu hwehwemu te ye na se nhwemu no ekoti abrante na ye nka se abrante na de asem de ba da yin ti ne ye bedi aman ye de nokre ebe ye adwuma sansa Asem Mpe Nipa de ye de nokre trodo na ye adwuma na sami ka sanie na ye lutu abrante no edan no so ya bansoro kese eto aso be miensa ase 9 kekra omo bonana no kwasem no obi amfane nsanka omo so ne penchi omo anso ne penchi na said omo si ne koye no na efe yie no kwasem bi na efe yie pa se binim se adwuma bia wo mu suahunu a se unimu a unim bi ensam trepe kwan fa se ndwemu ensem pi enti ampa ye di asem na ti kokodru omo amutu no ye di asem na ti ko aposifo omo hankofo no okay tie di asem na chi ko aposifo aso eye ye koduru ho no na ese maame adi kan kwotwa ni statement e wo hodada e na abrante nso ko no nso twa ni statement nti as investigative journalist no maybe say CID asem ne won nsem say complainant as stating his statement e wo paper so suspect nso ma drafting his statement so what will be the next step I was here share anymore ye be no oya say next step ne de me call out for bail mene ne yire no e de ma abrante no e ma investigator here say sabi e hierarchy ono nso hye obi ase ti abani say ya obepese ono nso bebo ne pani amane na se kwan da ho a conditions e ho no omo de amaye na se ebetimi a na ye gina so e de abele no ene omo wura ha no omo wura afa de kosi ya ne say abrante no oba ne so be kini de handcuff egu ne nsa from CID officer no kekra ba beshim eno na ye di a chire ba say ya de ya kosema be to manim mo say mo pin mo cha ba na ye den na akọwi sei e ma meto aso company boko hu om omo say ye be ma ne belia e bro mo twira abrante na no asem no omo ka say na dance die nkrata a owo fa ntansa adwumaru ade abono no ade say odema wo mo dabi na am tian say o say ye kabro fuka say be say he who alleges must prove so say complainant na be issue abe issue menese ono no krata betumi adi na dance ya wo court no wonna ne fama wo mo yenye ne sa na complainant ne na ma me no akasa wo print bi ma brand and dey watumi print bi ama na me chen say he who alleges must prove inter complainant abe make statement officially there or only the right person also provide that documents here ebe bo am motimanya authentic and factual evidence inti akawa asa na ye say enya de a bill na dey ne nsa ebeka nti om de ni ko shame and am de to CID nanim say na maame ne fa na adwuma no o ma ne car a o de share Frank ne ensa say Frankie and ye de na ko share aposifo kokomu yi nti sa car ne ne ma ewom no say ensi baby pa disanka ebe wie peye de a enka o me escort Frank no enko car ne ho nanka ye car no no mo stock sa nyoma no ye stock ni nyina officially ne kwaso a me ka menum sembia om se complain be logic case no say e sika sem ho asem na ode bae ka asem ni ye car no we car ne de ye na se niam nso won pass ye jasi ho a entwa yi te say we nti ade car no esan ekofie ani akofa ba bi padi niam ne car ne nyina eden esi sabre na emom no na ye bisa se to swam pass so obi de asem to obi so na se ye pebelia emra kwan so nka ekwan na ho ana enti ya me no ya me aba abrante ye da se man pompron ya me no ne nkrata no de ka mo de ma posifo na kamo mistake photocopy no ye wo abrante we betumi de nkrata na ma wo mo ye court ene betumi abusa no ne nkrata no di na dance ye no na me de nkrata no ma mo na mo ko se ye hu bi pe okroma o ye hu bi pe okroma ma me mo akwa ba empom te say Frank amwa ye ode
Pacho oyemikunu. Na nwumere wani hu hantwi de na yanyama asem yedi akire. Enumere de boko. Mene mikunu neti na okoye adwuma wo. Sompa FM. Eye maame malali ho. Okoye adwuma no. Enche no oye bi wo baabi dada e no bae. To okoye adwuma no enche 7 months. Enti na kakra yi e na omobo ne kwa adu se obae no beka twa me se oso mo stock e no no. Upon sika ewa abonten a obekwa akwagyeje aba enka ho but almost okay no omahu sika 81,000 a eye debt ewo na accounts mu maame na wo ya adwuma wo he bacho me hairdresser na ukru church terms no wa no debt no ahwam debt no ye ka sa gintio e na o che me se omahu eye debt ewo na accounts mu sa sika 81,000 no e won accounts mu enti wakan na msi na sika 81,000 de omo ya adwuma omo di 1 year kra no enti o mebo sa aka sika e ko 1 billion sika ye kra ye hu sa sika ne bida enti die be enti na omo be ka se wabaka 81,000 no so o ne documents e kire se sa sika no eni ne ho na msi okay so o documents dey na provide na ye fa medan man se de be dan mo ene ye ko ho enya asem keto tie se enya asem keto ya kire de na be because you ene me snap nie bekuta me snap enti wa woni masem ne ho bi e wa adwuma mu ho be start ye fra adwuma mu ho no wa woni masem ne ho bi be friend ana tum kramo be friend ana wo ko tum kramo be patran yentie be friend ana tum kramo ye o emma o friend dia na se wo bebo okay ana wo be ko ho okay wo be ko ho si atantire ni anya adwuma de ne obe konkranza be ko ho be konkranza ho e honko a enya honko a be san so frɛ inspector e hon so mesa akɔ ena enye ebiom nso enye ehonko a be san so ehon so inspector ne yetachiman eti mesa akotachiman so mikuta mikosua mikuta me snap be free ha me mane na be kɔ ena bɔkyere wa mikuta yentie mikuta mikosua mikuta me snap menka enja na nantoa me de na nantoa touch kwakuto buase bikuta me snap kwakuso onye dai ne me asanti kosua bikuta me snap be free hanum say ya be ko ehonom be ko ma so ne na me na because me ne bikunu tie no wo kire me say se okwa no okwa ye adwuma ne ba ne stock a wo ye nyina me nya ibet o ma me hu oba yentie ha ne enkle ha said ye meko no ye yensu kwai dabi nemom ada wo be kai se me ka kire o se uju ukru dipa wonye masem efrisa ade ehsika eye masem ukru wonye masem enye nyoma bia na be ma ya wo be ka kire ne yire wo fie etu uju ukru dipa de a de wo ye no de obi antimi su kwai uju ukru dipa bejinidi jundi sa nini ho bejinidi ani ne ho because oba na omusika no kwa osese a mene ne nyina na tena se otro ebi o si we efi so ko start adwuma from day 1 ni nyina otro ebi o kwa me say we won try ma draw attention no atro mete wo no so te wo enti se sika sa wo no asem ne ba enso ma bisa no o se sika bia ni ho enti se ko ba ne sa de na je se malali adepa malali adepa onfa nche wo mo omo wa adwuma mu ho wa wonim sika ne ho biye wa wo de ni gu na account ma pese ye de hye no afia po osifo wa wo beji sika bone se ye fa mekunu enko afiase e wa abra wonim sika no ho hye me ko enya se me ko ankasa me ko anaju ya me na me ko ho okay ani bresem aba omuna samoa for sure tiawa so the person kan nyina ne se the dika mamen kancha Patrick kata choba me sua no ma bebe wo no o ye nsem troni so ko ba bi ne sika e bro e yakọ 1 billion and try so bebe nipa no ni mo manabusua mebe ni why what manabusua e mebe no okay eh good aya de sua ne yesua me se menye sa next time no I for sure the woman say na ye nim me de na menim say dan ya say ya ne beba
minim papa no ai maame na obi adwuma no memblemu no awo kwan bi so dedi ka mo ko wo se ono ankasa no onim konta ente muntie ne yo maame memblemu no na mom ye hwade bi wo Ghana me ka sa check akra jaga bi twi tuokum taxi driver bi se mo betia so sane ne na mu anwea no o sane na mu anwea sata no ne jimen na twi tuo no na jaga bi ne ne wo ba edrumre bi ama sam no ye che omum ye no kire se emra ye de ani anim ne se o twi tuo na nka o ho kwa so o ka che se wonya wanyai to aboa ma ye dan jimen yakum nipa na no mo batan no paper na o mo yisu ye no pani na o wadwuma mo ansa na ka na time ayedai atume nya so se company bia no obakwa kofa no ma wo fiti na wo de ko wansan afa panifo bi nsam ye mu sese se achi abrante yi a opani na o ho no ya no man figure na eduru bia wo de abrante no de wo so ene de wa ha ene de wansan no no so ya ne dan e ba to mu tie ni o no so ya ne dan esese ye chi de a ye chi o mu nyina ma me ne de ya memblemu no because 7 president onim ene de na de ayran so kwa bi so pe emom ye be sese ma me no eyo mu mienu nyina ne ma ne wo mu mienu nyina na se wo mu a wafa madwo mo nya ne ma se ma me ne sika yira ye mblemu ma me no it can be say true se ne sika yira mpa emo ye hwe ba bi kura sika ne free ye one enoma ne ntale paper na na ba ye no 7 ntale de to so ye be se nwa police for o se de na ye nwa ye kan na eto asomo obi ni mo obi chiro we adehwan ye nzwan wie emra ne de wo ho emom se me paper me didi adanse defend me ho de se wo ka se me mfamra opani madam de aba ma me ne ba ye no e de asam e na ma me ne compare be no de ba ye se wo de aba de mo hwe ma me no e no ma me ne statement e na ma hwe so e de acha branch no na wo na o ka sem bi ye ne sem trofo no ma me ka sem cho apresi fo nke ye namfo ye do mo chen se de mo do yen ye namfo no wo mo eti wo no de wo be ka no mo mfa ma me na akofo mo ba e do before complain o mo brofo no go behind the counter ese wo ko o mo brofo pa go behind the counter bi bie no wo be ka o beti ase o mo tie enti aye ye ma me ne ye mblemu no emom me ababa we di enti akata na nimu ya na nipa bi enti ase safety first ye nim di enti ayesa eti for fancha ye wase na yire no obo ni di emom ni di nanim no di enti anfa ye nim di enti ye nso ye adwuma emom ni dua bone de meminsi hu kwan de na de ayira no se bo pe enda wo so se utimu e fan a twa mo konfo e dan wonkun enti me no ya adwen kwa ku paper ni ni aha paper ni de yansan so no e ho sika ayira asa na tie ena mpempi wo mo fa nyoma no so a on se atwa ba ko so supply aha na ono amo so asan form ho na che se nyoma tumi apia firi ya de na ntu kwa fa paper we ba se wo be fa nyoma no me mansan oso wansan a na mo mienu nyina mo da na o fa so abra omko parliament o say yes ye mo bayi en no mo kan yo na nanum abra bayi bo but me say ade ade bayi ba ade duabo ba nanum amra etu de asebe etu obi so ana say wo ya ade bia tie unwa bia ma ne ho akere na wo ni pakro be very careful enu obi na ade che mame me support o inso no wan hu bebranka me ama church obi wate eti ye hwe kakra why yenwe kaka okay that's all odi ni kosu an snap aba say atentene anya dwuma baby asika ni 5 obebo mame de ni problem pokwa bena na mi pese mi busa se krata na yansan no se be ebedi ka ko security for once na ka na pia na as midi kan ko yo hwehwemu wo no wo mo notebook bi a enwoma ni nyina security so list okay security na list wo mo notebook no say enwoma na apie enti yemusa say se security no alese nyoma ni dia kwamna ebiase dia sikatimi ya ehu enti de meche ne se sa paper na minua be man ya che no no or paper na ya ansa no we hu si ansa no odi ko eno no gina so se nyona kwafa won fa nyoma bia okay recha se ye paper na man so won fa nyoma oman paper no ekura me kuta no paper no enye wono so oni paper no hwe okay eno ti no me ya na adam ka kire wukunu se ye die gire mfimfin na mmom no maame no yentan no empe wukunu asem se wadi sika na so otua na ho aso twen no ye twe no eno de yanka na ye boa na mmom no se
ne paper odi be dia dance ye no eno nti se malali so wa dance die bi na date no so hye so a on prove camera no me ko na won nyame se camera bobo aye sam trofo ye ko ya hwa ade pa eno nti da obefa anwoma no date no hye camera no so no fa footage ne mra okay kwamra enti enti bra me wie kwa na me nwa ba ese okọ na nanem ho a me ni asem bi aka enti me game no okay abrowatia ofo so be ma ababa wa na yesanka wokoba kranza na waba aye mi amenka makwa aba ogini kurodi se gidie ni se ehwo na ebia ehwo no ne beboa mi anka makwa aba enti e ka kire wonom a maame ne de ye ni asem bia wonim wonom ho se wo wonom This is 93.1 FM. office ho no sa bia mienu we say e na afa security ho sa mia miensa we e na mfonso no betimi ni titru ni sa account office ho e ne ba bia omu ho say ni wo no yese wa abo ani ana oni kuri so owura adwuma ni mo nche yese obi akwa ye adwuma na da course le ba ye we nipa be 50 wa ha say no mo a na metia yi mi ntwa no ye wo voices bia e kire say adwuma mo saa na mo tie saa na mo kan o anya me na me kan anya adwuma mo kran pa wo mo fra nyina say ya wo mbechena tom because obi also mi kunu ono ana e ka wo mo de gu no so no ono kran say no wa ya adwuma de be 10 years na say san to no how much more say ono ko ma wonya ni 1 year akora eti say woni mu wo be beatiu one mo matena adwuma mu ho ache no wo nim a adwuma mu ho mla ne saa de wo ho nyina kwan on be fa so be beatiu no de wo ya dan be beatiu because onim de bia wo beatiu no ma me ye bo a receipt number no ebi sesa na I wonder it's sesa and I make obi a wa check your system no wa program your system no e ye de na receipt number no timi sesa I know na make a sure say we say no ma na ni ada ho say otimi provided with the documents etina Patrick mabona maso se ka omo gi paper we say kim na me kwa kan si o meka se Oforisuo Aboagye no wakana omo je ya omo ngi ni nyina papers na ba ye no wo gi ni nyina da bi ya document bi se omo ba ha se no mo aye ne omo di nkomo anye bibia na ye beka se but onke hu sa da ba ye no de bi be share ye nsem na me ka se producer ye photocopy yes any document be there we laptops so your machines so ha say no monti so say enka wono mo je krampo na enka mo ngi adanse ni nyina enti yen kan kire ye nuanom police fo no say ebinum o ye adwa na so sometimes how a yase ya na woni mra na akwan ya na bi fa so de mra ni sisi no obi aba ye complain say asemasi awia misika take the person to court some match no much na kwan so no ma obey complain na tia nti no first of all also mo ya arrest wo ya arrest ni we are what next and say mo be hwe within 2 days no mo di nipa ne be kwakọ okoko to ho ba be prove na evidence say this is what I have for me dey prove me ho say na say me dey sign mo say sika ni me ho eti awa no na say be ma ni bela ya ma ni be so mo ma ni be so a ene so be da reminder me aye hwehwemu na animu na no ma ye na nya say bia nipa na kwakọ ye complain mo be chi nipa ne kwa wo say police won na e be di asem na please station won na e di asem wa say for dance ya bla for document bla enya sa na ye ni ntini ye sra place won bi nom ato da bia I sent nansen omo de bi ba minim sa sesan de ya see ya chi nipa eni kwa so dem 24 hours on bebe no 48 hours 48 hours even say nipa no it should be more than say obi kwa dem 72 hours ni ya no nanka I don't make sure we say ya ni mra no enti ne yesesa wo kwa yi kra ne kunu no statement na o try ne kra no me so wo kwa yi na sa onya ya wo wa be say kra pe lawyer no metre statement ne ma because statement no okay na yi wo ho ban so wo ho pato wo nti because abi wa kra asia no kra sa wan san asia na yanko ya tifo no aye so for so yanko nya me ya adomo amini say ye be sa ye be di akire nti ba bi ekoti bia no ye be hu ba bi e de be fe okay baby ade na twa akwakofa no abreko na next for the fref meda Patrick ase na mabona baso se wama aposifo no sanka abrante ni documents no ka kine bi ba yire afrim me ko kam se Oforisuo Aboagye otake aposifo ke bi ba yire afrim documents no ke bi ba yire afrim utwumuta ke bi ba yire afrim enti Patrick kwa ya ade o sa akwa no so what ma say Nyako portion woni munyamo edom bebe no enu timalali no obi anka no
also hwehwe This is 93.1 no FM. mo say ye boss say ye mra ne nyina ye nko system no so what ma say ye ba ya ye document kura ye no and na wo so person hwe so wo mo afa adwum se person mo wia document ni bi firim if so ma say abrante no ye crash ni what take records na abrante no hwe na no hu na na hu no okoye says ntina meet okoye says da bia edi ntina ye ne ne koye momu na all my police for abechi okoye says da bia o to nsa fra no kura na obeba wo use collateral de ye adwuma o kan so kwa ye say na kan ne normal no tabrento no nwane dabi ba sa ni ye de ne baba bia ba nhwem na wo san fa yachi e ma police bachi in fact ye kura no abu animtia na if kura police for no kura so ni ye ni ye ye kwa kan si anom so fo so take a police for ni ye ni ye nipa obetumi a request abrante no documents now and na receipt no e court because abrante no papers no ene dine na dance you do sesika no nyo na afa receipt number nyina sesan makofa nyoma e wo se wo san mesoma san na meni ho no akoy paper aba betum achi a oh awrade yakopon paper no na da tv no so no de ya san so no abrante no paper ni nyina no okofa nyoma bosome nso a woni na ya adwuma no ni nyina wo san wenkua no wo kofa nyoma ye say e wafa nyoma ne ko wo chema aleste nyoma no wonu a wansan de wo hwe Osei no so a Osei manager so ansan anadwoma na sem oyi fa de kasa asem oyi ochema no ho ye den ochema no understand nyoma na wie kwakuma men kan tro pray say nye pray fa say na wi ase sika tumi to nipa o nam se nipa na man say sibo say ochema no adwuma wura kasa obi be fa nyoma ochema afeli we mamia oni ano 0551 0551 0548 sabre amwa wone na djuma pani malali adepa nese honyoma ena akwa yensem ya besre se baby a ade no keka kono ani bre ya bamti no enya temdie kire wa adwene etitititia hello ofadie yey ona abu yetio ganto fe ya tia tembre ma ala nko chira matin be ma bo ti mo fa ene ko na mo ka no e ba sta di abodi empe wi asidi o e be se prosifo e bi bo adwuma ahun e bi so ai sen kati ba ko pe ko fran kati papa mu ya se so mo nyo adwuma yes integrity no nya di tetwa e be se wo mo na papa pa no ma no ara ya ni padu so enyefe. Okay, yanchare kakra. Hello. Wofoso beme. Yey. Imi tunka na frukozo. Nana one. FM. Ani made akami cheche. Oba no ba tomkremo. Mesro post ko we fi to sapa. Aga to se bedroom kai za anga so re la baba. How de nebe ko won? Yeah, me de ko. Okay. Yeah, ma da tell. Okay. Nana one so do be ko uni problem. Hello. Baby I'm free udin. Me pacho Edem Kenya Tituba. Okay. Na ofusu no kwasam se ma menanya abre. Lady menanya abre pa nanya abre ye nanso a case nanya ba be du so ne die on kana kuma ntuni ye bi ya be fine me da wase. Okay. Hello. Good evening. Oba pa majo so baby I'm free udin. Mbatam fefita kwa. Yeti o. Me pacho ansam na woni papa ni di na nya kwa so sa no oni de do amram de ne bekom na ko bo mu twia. Sa no mudi aya gini brothers ma ya daka so aye tia ye ntia nwie ye. Nti nim be bia me from na me de ne papa no ko angona me ko en papa ni bisa mi kan me boy. Sika no papa ne da jis kalifu mo no twa ni sika ma me. Okay. Yo, me da. Hello. Baby I'm free udin. Eche Papa Richie mi free bekum. Yeti o Papa Richie. Ampacho o se case bi se no e bi atomeda Western. Yeah, me boss na me ni ye adwuma. Ni sika e o de ma ko sie e o ADD bank. Na
sikana me di ko fie no ya na me di billions ene ko bi 2 billion bi 1 billion eti me di ko bia na ya na me check na anasa bank statement book na me di ko no ye twere ni akotre 2 times baby so me di once na ko ni akotre 1 times e wo baby eti last day me di ko ye no one twere sikana no akotre 2 times eti later me boss ko share na account mu no Odiba Okoya bank for the Sinica Nuru. Asem Mpe Nipa na ye share ya me boss no ko hu spiritual father. Mo ka se scan bank mo mo ko so hwehwe. Enti one very day bi na metewa me si no boss scan enyirai na nkrate ekuta mi ne ye hwehwem. Enti ni ajimba say 2 times 1 times no. And no na ma me di hu se scan da bank ho. And a Sandy Call Bank was a Utribian, Ultra 1 time, say 1 billion, I say now, Treno, say 2 billion 2 times. If you know any na and not my Janicasa or your sorry, Sompa. I commodity scan air shami. I sorry, I broach a cozy or Mokamani Jan Boca, Koboka. Hello. Good evening. Offer free, you got to be free, I just who didn't say, maybe every entry. Yentio. Now we hear about Kumasi Continental. Now you are my way. Kumasi Continental. Yentio. Frankly, Yamakura, even if I'm listening to this of Continental, the same thing happened. Now, boy, the price on top of the car, me at the back. Now, say, what this friend says, now me die to one, the most friend. Some of them they touch madam for say you go madam for if you want to the army or no through January frank you around January Sompa and of the bra the year of continental you there is and I mean me corner open no for it me as me for me bra no first Nemum distributors a common for the year what one say. Who says one or man create the system? The system your man system. It will be called but you take with every line. Yet the cash winning. What of over blabra anything is I for who so they get at the source. And in Islam, Sadi will have to what we are what they also is. Ophelia was possible with him. Sabi, you'll be a young former, you need your phone, with your phone. Then you need to be professor card with Nipa or Nipa or the cat of the black. Okay. Hello. Hello, good evening. My just open Nipa, baby, I'm free. But I'm free, Kumasi, food. Yentio. The Pamto. Yada mazini jumapa mujima Ghana mai. Na sane mawi no Ghana hamse ya kosudu biri se susu na nsemo microfinance whereby ubeke ya zubia kujiska neni pano. Na mze oni kama fundi ni aboni kama ni jana bi ntika no. No bi odi susu kono. Wana ina ya saka na kubunu so. Ana zia mebia asa kubula kudri. Na mbeze mbuza fe Blan and Yamana, Okolodi, or one Kolodi, and Azana Lodi Boys, Omolodu, Yamana, I am the answer is not in Yamani PM. In the Esremo, Tomaso Moria Mega, Sompa FM. Ultimate Pan, and as I said, I was a man for the Kazano Mutano. I can't remember, require allowing shot. Ana se amwaso adisika na e wo se wo fie muntie ni ye pa enu tiri sa asem wo ye ntwaso ne o kina so ka ho enu tie be sa posifo no se asem we no abrante ne document ndi won fama mu oton court nkuto ene betumi age document na receipt no efi se na numu asem anyini ho wa tworo
yɛde yɛnka sɛ wɔkasa ni ne hɔ no etiɛfoa no so sɛ kyinkyin ni ne wo dabi na mmom no yɛbɛhwehwɛ mu akɔsi aseɛ sɛ aberanteɛ no kora ne yɛbɛgyeli no osika wei mu a yɛde bɛba yɛfidie so sɛ maame no so na de korɔ no to no so a wɔmfa asɛ no kɔ court yɛde lɔyafo bɛdi n'akyi na neɛ deɛ ne yere ka so kɔbɔdua so a yɛntumi ka nkyɛn so asa aberewatia ne tietia no no ɛno ano waka no nti obi a wɔ ha wa na sama na ebia na Asem Mpe Nipa fo ye wɔ ha sɛ no de man nti no on fry ma no 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 and 0552 0955 93 emu bi on be free bia no ye beji wonom so ye sorry so happy birthday nkoma me akasa me brother prekope ye friend no nana prempe odi ne dwuma e wo National House of Chiefs bra panyi happy birthday na de nyankopon kwaso ensho na o ma nkwatenti ahode ne apomoden ewo mo wadwuma eso na nanom ani nti no National House of Chiefs from a year registrar up to security ye nyina ye se ye do papa ye nyankopon enkosoa enye wadom no ma ne ma pa efe emra wabrabom sanso na ye dey happy birthday ma oba pa ye ohima Safia Bapa wono so ye sentreni e wotachimai oba pa you are celebrating your birthday to ye nyankopon kosoa enye wadom ono munyicha ahode ne apomuden ewo mu o brother akwesisi odo papa pa nyankopon kosoa na onye ade a efenko a na eye nhra ento wabrabo so ema no enwie wiye nti no happy birthday to you the atwato e de sorry free eye nana apia wono so di ne dwuma sesentre ni ewo agenkwa FM Kumase ose ne ba piesie no prince apia hampel Oko school ewo Christ Love Educational Complex ewo Kumasi Dompase abrantie prince ye wawoda opapa no ma me so mo do papa pa yenti no Nyankopon fanfra domo enko adomo mo nyansa nim de ene hunumu esi ase na obra kwento ya waba mu bie no untime enfa mo enkosi happy birthday to you Prince Apia Hampel. Yes, I dey akọ the Word Prayer Ministry omo ewo Tech Botanical Gardens Apostle Halese Champon achi ono ene de nyame asemo emu ehwam ote wo mo no asamwanka odifo pokobna David otenenka oheneyire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia otenenka producers eye wo madwuma akwaniansa so na de ochichi fidie no fruma maame eye nana Yaw Mensa abrampa dodo no afre no tafrija ono ene chichi fidie no fruma won di bonkum hene ede maame akwaniansa so obi bia wo boaye ma dwuma die ewie peye no nyame ya doma wo kena ye bekọ ahomgiem akena eye holiday na ye kono de the Word Prayer Ministry Apostle Halese Champon one na pamfo and asabro di nyame is 93.1 FM Tech Botanical Gardens Kwame Kromasu apom ho no bebia wojeje wa home no enwenu ho no ho na wo bompa ye edimpa ye enompa ye efri se obi ni ho a obetumi akọ agya ne nkyɛn wa bra wontie nyame asɛm yentie nyame asɛm na 93.1 FM ye bremu asisi sɛmapo Asem Mpe Nipa fo ye ka no na Apostle Halese Champon so edi nyame asɛm etato se de be ya amanfo benya adwensakra Oforisuo Aboagye me no mapamfo yakram ye kɔ long time. Hallelujah.